Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba ahinkan 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo emamo atin ediba ahinkan 93.3 FM. Okay, so some 33 minutes after 7 a.m. live on your family favorite radio station Ahinkai 93.3 FM. Me pacho ofremi Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General. Ama, ano pa in command also. Ye be ni nyina so e di amount. Ne mom ye yadru su sisi ya e your bra kwantu mu adesua. I don't need to do say with that. Thank you. Na ena no efiada wabra emrasebudwa for call asetena. Omo call ya. Enipa bese aduanan 40 members of parliament. And omo kotena ase. But se wo hwe enkrata ewo emrasebudwa fi ho no no omo di keep records na. E kire se members na omo aba parliament ho no omo nenam oha ene akiri. Nanso so omo anu omo chamber ho no na omo ye aduanan. Na eno nam so ema first deputy speaker Honorable Joseph Osei Owusu ne bufuye ema on de okeka na adwene de kire wo mo enti ahono mo na meka kye ne se afi de wate Urban Semana Kingsford Bagbin afi de wate na se ohun focus that form me pato with that chinti ene nia edapono so aye dwendwen ho ansa na ye de bo nkrata mo so de atoa so ama wo ene se ye bisa se bema are you a house B material say efiada na etwa mu no na ye hwe wifi enti ye se oba are you a wifi material ye bisa ye but ene ye bisa se bema are you a house B material uye obi a obetimi adu nsa subu aka se waso aware oba bi be kan ho a obetimi ahwe no ana wonso ye mekobi ni yankone kwawu meware no asade ni adwuma wo ho no mo e woso ye den wo hwe na wo ye eni ti so ye bema na wankasa o personal hygiene ye ka se personal hygiene a se wo hwe wankasa onko awa pomudene efiri wutiri so ekopem onan ase se yade a ne hwe eye wo den wankasa se content kro no se wo hwe wo ho na ye wo den dia bra ebe ye den so obi be kan ho a obetumi ahwe no ene mema efi tumi wura bema bi dem pa hobon kan ene ayi of friend saying air freshness aba kama yi omo de omo nte hwe kra beto bia sensen wo dem mama dem hwa kama obema udware anopa e wo so utumi dware anwumre mema bebre wo kan omo so wonye oba eni to odware anopa eno ano no obu akura sa once adware once anopa na adware no kra no
I just say you said that ko han krofo e be pa ne chew ansa na wate ase akodware boxes oyusu mienu pe oyusu boxer no obi kwa de ono no boxer no timi share from Monday no dey see Friday or say boxer we ni na watwe we abrante wo share boxer baako e betumi anka boxers no kura wo de me nka se koto dan ma get yourself about 5 for a week so that is here ma ohunte ma ohunye hwam wo ye be ma na no nkire se e wo se sent bi ba wo ho oh ye be ma nti dan you have to be very cautious when it comes to personal hygiene wo ye be ma wani nko ho be ma nyabotre fama wo ho wo se wanum wo motoam wo private pass no nyabotre fama sa private pass ni nyina so that is here not take good care of yourself o ye be ma no nche se wo se wo motoam bon e wo se wo jai wo motoam no keep yourself clean be very cautious about your personal hygiene one kasa make sure say you are eating well udidi anopa didi anwumre edidi awia didi anwumre oye ne sa na ka wo ha afi obi be ka wo ho a wo be ti ase se onipa yi e wo so didi anopa e wo so didi awia e wo so didi anwumre enti se wo ankasa kura untumi practice no enye se e wo se wunya sika dan man sa na wa practice that 3 meals square no awia no gari kura atodi na hunu se nipa didi miensa enipa nyankopon hyehyɛ mu saa na ɔyɛ no so ati ase enti nyankopon hyehyɛ mu no wayɛ nipa sɛ nipa nidi mienu ɛne nti yɛ wɔ man no mo amunim die nti a man no gyina hɔ no man no ɛmo no ɛyɛ morning no ɛyɛ afternoon ɛna no ɛyɛ night man enti morning afternoon night Nyankopon is concerned about your 3 meals square. And inti fasa wo ho na nka wo ho. Se na be obi be ka wo ho a, ono so betumi aboa no. Wo ye be ma, e wo so take very good care of yourself. Tena ase bisa wo ho se, adwuma me ye se na free me nsa, me wo any alternative source of livelihood ana. Wo bisa wo ho. Wo kofa obi abeka wo ho. Onipa na de ne beka wo ho no. Wo betumi afidi na no pa, afidi na awia, afidi na nwumre. I was so taking it into account. Men walk because in Crawford wo onam fofo aye abon one. Into one so eyo fe o pese wo so brother one hwe ya wo de or how de bebre one kaso abrabo. Into think about it. And niema bia wususu se o ya emmoa no atwe ho e de afiri ho. Eno ne ebisa say are you a husband material? Obema wutie ma no pay. Are you a husband material? Now unqualify ya nyabotre na ware ne yemfa nko ba bia awurade onka ye ho ano hey Mepacho ye did obonka time bo so na dey to so some 40 minutes after 7 a.m. wa dwenkyere obetumi di aba 0594841044 0594841044 and until once again switching to the brighter side of life today and your birthday Kwadwo Apau Jr. Live to be 93.3 and beyond. Ebani vo amumpu mboko de. Nyame adom menso me ho ye papa. Okay. Akosi ana ade fata wonu we ya to hoyi. Me hwe. Me hwe. Ayo. I done for I kafra. Okay, adwene se bibia hye yi. Nyame adom ya se yi ja. Radia se na weekend we there na ase ayam hyehye na reho mu kakra. Sure. Enkoko of pharmacy akwanhia si ho. Enipa 5. Omukọ. A school free. Edana na me ka se duru ba bia wo ye pepa ye o.
Eduru baby no ye papa ye. Ade we no. Se we no omo ye se omo ko school ne de. Omo nyina nse yemfa ne se ebia aboabofo ene ye ko school o we ni ba ho. Sure. Nti instead say ye be call 11 no. Ene so no. Moma yenka ehumom ni yempe ka baako. Na yenko. Enka fa Stingy Men Association for no ha. Enke ka so de muni kan ye beba. Such as here. Nti nei pepe ni bia ka ho a ewue we angu bi o. Because e din bi nya pepe ni bi on de we nde wontua. Ntua. Ene we angu. Nti to de bia pepe nso ye o. Ba za ten so mo de na na eye chen se won kwa be kona na. Eya so omo gigi sika na. Se omo gigi ne sa de ya na price no kofem. But obi oye pepe no be ka so no nkwa beba. Such as here. It is enka obi ye pepe a endra we didim. We didim. Very sad. Eya we ho endra nyina na edipa ne ye 9 but anope mate say yesi ba akon so abeka ho ma na ye 10. Wo hwe car no a de aye. Omo ti animu ho no de e free driver no ho e de ba first seat and second seat e we animu ho no de Tinkeja VIP bus na video bi a me hu ye na enipa 9. Oh, too bad. Nipa nse hwe. Nipa nse hwe. Edion. Nipa nse hwe. Edin. Nansi akwanhia na eba na ohye dodo. But nansen so kra de nka e call form kakra. Mm. O se ke ti bi ache. Ya ti bi ache ka akwanhia si wa ha ka akwanhia si nka ya ti bi ache. I think that baby crown say me hwe. Ebi say susi o. Ndo baby me ensa. Enkoko from ase ho de no achi. Ho nso bi si. Ja se kan. Oh. O so bi si nipa 2 ye. Bi so prepare. So sad. So sad. General kra kwan so mi yenu no. Ai. Because boy ena ofram ase. Ena dia wo kan. Ai hohoi. Okwa adwuma ko nso a abrantie bi o no nso ye teacher ni. Ono nso ye se ne dofo. A kire na birim na aku no. Oba besia no. Watimi a che be ma na bo na ku no. Ye ko ka sisi ya o meka se give the girl child the girl child. Ma mama ba ne kwan. O ya mama kwan ne mu bi ye. Asemo. Na wono no de na nse ya se em se yi ho ade ye ntia. Ho ade ye. Se okotua ne ho. O so wonko ye ne ho ade ye. E no so wonko ana sesen. Ntia. Oh. Na oba besi atimi ache o dofo. E birim na ku no. Hey! Just ndra me ti ye medwin ho a na me se na den na esie yi. Oba besi atumi aso be mamu aburu na ku no. Na ma na bi ngod ni o. Hey! Hwe. Asa oba bi won ma ko oba be ma o. Ena o sesa no wo kwa. Se me ya na me kokohwe. Me kokohwe abrante no. Ono nso ne ho nketenkete te se me am te ha yi. Ana oba. Bi bisa me ho se ade na omo ho nketenkete no. Omo pe ma Asima hwemu a. Sa na wo. Ade ntia. Mema na wo mu hususu ano. Because adwuma mu ha say ya say ebi ne nam ha saa. Ma dwe ho saa. Meti ase. Obeya na one day oba ne dia homete no atena wo so aku. Sa na mo pe. Ni oyade a muntimi mfa no no. Da wi ade no hu. So say obi a sabi oye tietia no. Obefa oba oye tentene kakra. Si wa hu. Na che sa na balance. Oh, se mu yenu mu nyina no ya afianga. Ya ne hadwen. Ya ne hadwen. Oh, mo ba wi mba wa afianga. Si wa hu. Eno de anya no kra. Edi akesefo no kra no. Omo ma kese. Oh, si o mo ma ke bi wa bia be ma na ofa no no. Ono wo honam kakra. Si wa hu. Enti abofra no be fa be ma no honam kakra de akane dia. Den ya mo ma mu bi. Yes. Ba se ko ba se mu nyina no afianga. Anope yi. Escort afianga. Programs manager say menchia general manager emfama no. Anti programs manager say menchia programs manager Bra Nelson. Era Nelson Usu. Or say menchia general manager
owura utu e champon emfa ma no boss me pacho maye why me da se hey ano passe de ana enchiano free back to power and dia me kra me dwen ho me say yes say wo son kra ko mu nti maye brana se ma chia na ma why from general to idiot say ye kan afianga to afianga hey ana ye kan afianga baby ade ko fa yi mame kama asasem ne ye kan afianga to obolo tenu ho ntie ni ana asa ne ye kan tenu ho ntie ni ana sa na pese o che me de me anopa yi ena mi bi se enu ho ntie na wo che ya na nsusuwe mu no mi refi asema na ye kan wa na me bi okay enti enchia no de bai no wan chire mu na wo me se mi refi asema ye kan okay asema ye kan na sa afianga to afianga ana afianga to obolo nti afianga to obolo no do so pa eti afianga to afianga eti me o be se won che say mi bi ne sa na ne ye kan enu anti tactical no PM osun ana GM afianga sa na be se wo kira na minimu mi anopa yi me ba se me ba be ye madwuma na sa na be se wo kira na si e kire I got newspaper no na PM chia general manager PM chia GM nso so say yen kan se mo nkire PM anopa yi ayeka won share me so won share ya ayeka enti we so adawro ma na me so nkra na me dia ma no GM so na di we call ye san ka ba ko kire ne bi ma me won share me so won share ya say ya kan ya asem na ye di enkomo na ubechi adada na ye kan se mi na wonim so obechi me dwe ho kra me ntia se na ma kire mu no ade no se PM on se osun on obosi ena GM so on se ka so obosi na eno de he ere ni se ye me dia me ade awu ye wo dia asem baba o me se wo sun obosi me dia o de osubosi ya mo mfa de nto soro ha ma ye no mfa so obedu a me nka se obedu a o me se no wo mfa se ebi so obedu dia wo dia asem baba o yo wo dia asem baba ejuwa tia na ati wenye yi o de he won PM se dia PM ne size tie no mi de mi hu se woni mi hu ne yere na se dana o se dia ne size tie na ono de ye ono de no emu odu baby anam ne nkruma wo ho odu sa na omo ye se baby anam ne nkruma wo simano aduanan baby anam nkruma wo simano aduanan nkro na agba pa no nso atiefuo se menka nkyere mo se de obon krata e ba monten so no mo pebi atie ye de ba mawie ni sei no ebi ni ye kenkan no wo ye bibia outside the makan yi a by issue disclaimer onga yate Ghana de simama sama munya mo ache ebiem edeba age atum kasa fidie apoe mantam vanya agro ahenkan 93.3 FM so jumadia wasugusu awutie watu den esema ache na da obon krata mo boso ene ye de eba bedan we ka nation so say Akuafra Kuma Studios ene ebuto e wa chem aboabo na the custodian ese eye fearless, fair and reliable na wade aba na nsam no ene wo kire mu se wo apiati ye nyina ni tua de esi ya e wo ho no ma topa ye bi kwoto ya enam so e ma kuro ni dan butu ya na ye chese ade hye omo fam hwero mo nkwa na nya nipa kuma ana no eye memendai efiada no kura ana wonum ehwe ya ade hye no mi mu a won enipadua no anse kura no mo hwe ye pe omo kura be na wabra mo pe omo kura be no ana aban ana musifo kopie mu e wo no ma Dr. Benito Owusu Bio ono ana wokọ atwoma nwa beja nofa woye omo emra hye bedwani osan so ye osoafa be de kira ohwe ensase ene efom agudie ntutuye eso okopie mu ho okoye no ana odi tu dwa kire mu so aban kekere wono mu re pa we de ya na so be se mako na enimo anti bibibia be fa aban hye so no ma be gu akwa so se de be ya ebiatia wa mu obetima dane ne omani ama piati asafa ne ntuma pa afra ebiem ana ode ho ensem enso ede eba de bokata yi emu na orua obi
obi amwa ɔne yɛ akuapem south mp ɔhu nimfo nyi da ha ɛna ɔde to dwa kyerɛ mu sɛ ɛyɛ supreme court wɔn mu ruling na ɔmo de baayɛ no ɛdam de fee we de ɔmo nya no correct ɔmo ani gyene enti we so kora bɛboa ma kamma mi ka bi amamuo no ɛtimi akɔ nkan atumpɔn afa ne ntoma pa ɛnso ɛde afira ɛna ɔde ɛnso ɛbaayɛ na ɛyɛ owura chama ɔde ne ho kwakwa apianie ɛna wɔde ato dwa kyerɛ mu sɛ party nhyehyɛeɛ no ɛnyɛ nipa baako deɛ o sɛ wɔpɛ sɛ o yɛ amanyoku a amanyosɛm pɛ sɛ woyɛ na woyɛ ma ne yɛ a masɛ kuo no nyɛ nipa baako ɛdea ɛsɛ nipa baako kan yɛ ane afa daabi yɛsie yɛ kuo to obiara de n'adwene ba divre bi to a obiara wɔ kuo no biara wɔ qualify biara no wɔn so wɔ akonya ne yɛ biem ɛde ama wɔn mo ɛna ɔno nso ɛde aba wɔ so wɔn no korɔ hwɛ anim sɛ asante mante baba bɛyɛ tuturani ɛnso ɛwɔ MPP amanyukuo no mu ɛtene ntoa bɔmmɔ ɛna ɔde saa asɛm wei ɛnso akɔto ɛyɛ edwa na ɔkyerɛ mu sɛ trade fair redevelopment no nso wɔnom ɛbɛfiri aseɛ ɛnkyɛ kora dwumadie no bɛfiri aseɛ ɛnso so akɔ so wei ɛyɛ the custodian da ɔbɔ krataa no mu ɛnsɛm Daily Graphic da ɔbɔ krataa na bɛde ɛtoa so wɔse truth and accuracy everyday na krataa di aba ya wɔnom de ɛyɛ graphic mpanyinfoɔ boardfoɔ no abɛgyina wɔn kurakura nkrataa na asɛm a wɔn ka na sɛ we NFC foɔ ɛna aka kyerɛ ɛyɛ graphic board members na wɔkyerɛ sɛ hwɛ adwuma yi a mo ba bɛyɛ de aboa no monhwɛ na mo maintain credibility any authentic publications sɛ nneɛma ahodoɔ mo bɛ publish akɔ abɛfo ntintan no so abada wɔn krataa ahodoɔ ne nyina da ebegya ne nan so na no kura nso adi mu yie paa wei ɛyɛ yaw buadu ayeboa fo wono chairman de ma NMC wono ene kasa senwe e de atre ye graphic mpanifo kratafa etoso edu ensia o Daily Graphic de bokrata ne mo na a Supreme Court nsensem ya ena wono ma ba kyerem wa no se we Supreme Court Judge Justice Emmanuel Yoni Kulendi ena wo chechemu a wo chese hwe 1992 constitution na Ghana for dodo na kyerɛ sɛ nimo enim baabia sɛ obi ebetena speaker kunya so preside a wobeto aba no kyerɛ sɛ wom kyerɛ sɛ obi betena se sɛ wo preside as first deputy speaker na second deputy speaker wotimi san so to aba niema hodo amra so badwa fiefo no san so no kuro ya esan so mra so badwa no wo kyerɛkyerɛ mu ye paa ewo Daily Graphic the Obokrata no Emokrata esan so de aba ya wo kyerɛ sɛ La General Hospital no wono mo ba besiesie ne kama ama na agina ne nan so na be ade hye a wono mo ewo labade ne mpatam nso enya apomodin mapa Daily Graphic the Obokrata mu nsem eno no metwa so ewo the founder chese onu the Obokrata no aye credibility odo woto so a edam yopo na apiati asem na se piem ewa ha achese aban no oguso a tekere busua wure ka chom so mo hyaden pa no ma betimi ayeye ebiem ai de emwo na dine de ose yema ni nko na mom de aka achi na wose yehwe na yebon enso eban na MPP amanyoko no wonom twetwerefo panyine ayo owura John Adwenkase Abuadu ni mfonyi eda ha ana odi tugye kyerɛ mu sɛ MPP forms no sisi de kogwa be fontentan so ti si MPP forms so no ma nyina ye digital government digital party ti si ane de MPP forms no elections a wodon ba beto internal election no nyina no wonom kyerɛ so mo de ho enkrata sem nya kwa kogu abe fontentan so wupe bia no akɔ na wokɔ a wonom sɛ chama betima aka kyerɛ sɛ wonfa ma wo honom a ye behwɛ ti wonom de okɔ na ye party member ɛno anso akɔfa bi wono afele kama chama entimi nkɔkye sɛ nguni dem so okɔ chama ne yere ne sabi na busuafo ma ne nyeyi sɛ de chama bi tu America wa hanom no sɛ America tu nya tu betwa digital no na owie ya no ana asema no pa ni edi ho abobo ɛwɔ hanom mekyerɛ akwanhia wodo a ɛkɔ soɔ yi wɔtwitwa bi ho emfonyini ɛde aba nti otwitwa de ba ye no areho wɔkyerɛ mu sɛ enipa mako ahanan adiosia enkron 469 ana wonum atoa nananemo ewo eya ensia do bosome mienu ewo afimpi no ene aduonu mienu imu
ewo car kwanhia eho anase kwanhia enya no kwan so ho nsem odi aba na are ho pa na wo mo kra mo chese huri chese wo mo chese 9.2 28% ana one motorbikes so ekum wo mo nko enum enum 205 are ho pa na ya na driver for ne eya wo mo da na se dem pa dent na ya na akwanhia de se bati grim ni nyina nso kasa kese te se ayi VIP no woni ade VIP buses yi na menim na we no mo se ayi no bus ne de no se ena ya asuboy no yes no order o na order sana report ni kire se na order o tonko na wo na long journey no akona wa bra no apaki no pe be bia kwotena ti wo hu no o ma je o ma home no ma toa so ana passengers for the so ka ho o de be bentam ne do ba ntia so ya pentam obetia so we hu no wa pie ba fufuro na afiri mu fiade be so enyansa na okofi mu afimpo asu pie ba fufuro na se yakopɔ ye wadom na o se bo fufuro na obo sa afrem mu antu ba bie mu a afi do ba di tia so ye ba jiji ba ya do ba tu ko slow do ba tu kwa tete dia style senso wa sam wa ma biem de anie wa sabi o eti defender de obokata no emunsam ebi na ye de ato wanimu Ghanaian Times GT de obokata no na mede eto aso na wode akwanhia esi ye wasuboy no aba beto anum se wo hwe se de aka na esi ye nim ni nyina amoamoa ba bia driver ni ne tena na se are ho papa are ho pa ya esukufo asuafo ya wonom ko school wo University of Education Winneba na se wacha se mu nkono na eto anananom wo ensiedo Ghanaian Times de bokata na de aba wacha se National Lottery Authority no ene apiati adeshi de ma wonom ehwere wo nkwa ewo honom no so wonom akoya yade de ama wo mo a wonom de Ghana cedi no 100,000 ene de akwakoto support fund no emwo wacha se ekoforedua hospital puemantemo hospital kese wo honom no wonom enya dialysis center ewo honom wa eba be bo adwuma papa ewo puemantemo achama da nyina kan wo be boa na waja so na wode abeto Ghanaian Times GT de wakata no wache se wo hwe waja reservoir na danger bi esi wo ho papa adan ya wache se adehia no a wonom te waja ne mpatem no wonom yem hyehye omo pa wo mo che se sandwini bi koso a eno na nam so ama reservoir no ase ho no atochema kakra wo ho no Ghanaian Times GT de wakata no mu nsama ode abambonten so anopai eno no na the Daily Statesman da bokata no wode no wasa babiem sa wode ne hu obeha adwene pa wa santimantam wonne ne abrese wuntumi onyene ne nkoto Chelsea na MPP kuo no pa de obegye firi ne nsam ai etie no nsam eno no na da bokata no kire mu sai wono ode ne ho owo be papa na adwene ne tripo nyina so obehwe ama MPP amanyoku no asan so atena eye Ghana banwa no so ebiem ewa afimpi no ene aduonu enan bato na ebeto no enti yama ne kwan na omeye eye tutuna ni wo asantemantam wo yeso nim se asantemantam de eka eye MPP amanyoku na ni kosua pa hono de chese wonya bumu a wona kro no koduo enti eno nsem so ewa ha na eye CDD Ghana metira Ghana Center for eye Democratic Development wonom anum de nsema wodo de aba na wompanyina otwia no eye Prof Kwasi Prempe anu wase eye Supreme Court na temwo no de ba ye efa se first deputy ni second deputy omo akonya se omo ekire omo adwene ana se kobase ye twintonto a omo so wakonya so omo so ekire ba bi omo sugina wa brempo omo tie akunya so ne ye dia no baba ye e wonsem bi ho no wase eye no kore edem omunya ni ye pa Supreme Court aya de waboni nsem de ama won mo wase senka ye beso on mo beto aba de a ene ye tietia o ye beso on beto aba ene ani kwa se deputy ni first deputy second deputy no ene kwa se mo yemra se bedwafo se de speaker no no yemra se bedwanu wa ba bia no
wose sanso na first deputy ne second deputy wose ye wo no mo said e be ya obi abenya no ho ente ase no de e be ka so onyina mo obi anti wo oni akonya so woto aba na so mu girem wo obi mpesua so no nko ade e wo so moto eno enho ensem eno no na medical so de ada dada ese eye America dollars no 1 billion trade fair project no Ochese no so enche bi frase enso so akoso ye di kan abo amane o de bonkrata awudo no musu se eya akwanhia esi ye ewa suboy no eya University of Education Winneba suapon no omo adesua makoma enkono wonum eto omo nananom ewo ye ense do akwanhia no enso emu ye di kan de ama apiati ye de wakọ dada enso de bonkrata no musu aban enso so e de atugwa kire musu obahwe no aye na afam die bia se de be ya akuro no betima hye ne yi na we no na won mo mutana na mo wonse do no won mo hwe na o mapamu nyina akrabe na wode nsem we ekoto eye edwa the Daily Statesman mu ensem eni the new crusading guide the workrata na mede eto so na se beto odwa se COVID-19 no ebi eye fake no ne ade adokotafo authority aya ebi no kasa wo wacha se sam ni kopie court no eye medical laboratory fo no won ma wini case no won ma wini case no ade ni ku say dinga de worker na tebiri dia bana customer value management boss eye ora yi kasa wa ha ya se wa pau NDC amanyo ko no ntro bia won mo atwetwa no wacha se fa Ghana economy ne ho no wa pa wo mo tontoma wo mo hontoma pa wonsam wo the new crusading guide the bokratan mo Justin Kodua na yekasa wa wacha se MPP ebeko digital ebeko digital government ai Justin Kodua na yekasa sa no kasa wa ha na ora bi fo ni da ha ya waje ahenche na ni di adi Joseph Agbeko oya boxer wadi aba wacha sa abrantie wo se wonu celebrating wo se Ghana for celebrating pa ya wo mo di ni mfoni abeto so wakai no Agbeko no obo boxing de ni ku se di Ghana di aba na trefe wonsem ya sanso be pia ha na wo hwe Ghana trefe se ne esi atete apra pansam ewala na ensem fata ebia ne se won ba be ne yie no won nye ne yie san se se won bie trefe center na no a eya Ghana made you know eniema hodo eye ne Ghana ha no won dan na di wo ho ye exhibitions awodo enti te se ahwene kente tie and dye te se ntoma hodo de yapempam Ghana bags ne ade fugu yinum ne ade nyina da wo ho no ma abrofo ne ba ebeto nti eniema hodo ate se asanta fo ntitiri wonom ye wo ho no mo no omo de dodo na eba trade fair center wonom ma bebia no nti wono ko abrofo eba ho no mo eba exhibit ebehwe eniema hodo a Ghana nso yetimi aye ho nti ebia na se won ba be yegu ya che na ko yen chance da no so aye de ye wo ho edibi na chi yedibia ya gas filling station wo ho no mpenifo hwe ebia na se abrofo ne eba beboa na wonom aye nti won be ye honsem wo the new crusading guide obokrata no emu na Ghana's favorite newspaper that obokrata Daily Guide na kire mu say o kire ni bi ne waku eye wono akasa ne fiancé wa gene nkwa firi ni nsem wa ye short kra so omi enu nya ya kyekyerefo ya lenda we ya kyekyerefo do na kyekyerefo do na ba kwa di kan no awosam awa ha na owie ya no ana wode eye mrashebedwamu chiameyene enfanyi di aba na asua said wasemi agene chena kama pa mekire ora Urban Kingsford Barbin wa guy we Dubai picture osho akiro timi se Dubai picture na yasi Dubai no okoye no sika wasai no US dollars no 1.1 million US dollars wasai no kwa ode afuru wiem hyen kwa kwa na pom din sem so a doctors for no one say omunnim die ne wo fam nti ye hospital omunya ade na omunya ade nso na doctors for nya ke nyina e ko strike e wo Ghana na ke be hwe ade
na ke be hwa de pa na wei anu owie ya no wo kire mu se ukohwe Accra ede ko Kumasi aje se ka buni mantam de ko Asante mantam mu wose akwanhia asie nipa a wono mato nam wonse do du 9 14 tim keja enra nko o edin to atwa mfonyine di aba enho nsem ewo ha ani ase Supreme Court nso akirechirem wono mo agina ya omusi ye ade efa Deputy Speaker so wo so to aba na won to aba omra sebedwafie no omo so aba be kirechiri na nkrofo bi nti ase nti omo so omo nya to boase pa kirechirem kama se de be obi abeti ase egudeli guide obokrata no emunti unya bi a no wakenkan the Chronicle the obokrata na medru so no na the Chronicle ade etu abeto ha ekrata fa to so mienu no miensa AK47 ane 33k etuo no wono mapoma asema krata ka ne se aposifo adi tuo 33k ane AK47 no efra asrafo bi nsem wo ma gi de efra asrafo bi nsem a enya asam kotoa wada Chronicle da wakrata ni mu nsem we uwe mu a wo nsem ewuwo mu no etuo no we fa no da koma we si we mfansie na we su de asie anya agro nkrofo isi etuo na mo twedi good dem mo tuo good dem ebi di bi kwa hye kitchen nyina enti ehun sam ewo the Chronicle da bakrata no mutesa security asem na ya ka no so ahu security asem a ye ka no asrafo nchen na yisi amo packet tuo gu criminals criminals and then recruitment you can send and send na mabefu tinta say police ni ya wo mo susu say wono ne kun bullion van guy ya wo kire say tama wo ko senior high school kura na okowi a ni teacher yi nadi na kwan be so pa na fire wo di rap police nim na se ne yenya tracing bi mu ana akwada swa owi ade kakra nkaka wonu onyi nanim so ya nroba ba onu owi awofie enti se wonya fa na dwuma mu se kima wonya yi wo be wia saa o de pen ne paper na ye bokro no onyi nanim so ya nroba first no ye be fa o police mu a ya jo nkrata nyina wie no police fo na nkasa fa akire ko usuku a wo ko ye mu ko timi ko okrom okra ko ye investigation hwe se nipa na ye fa no ne hu ni asem ene yenya biem de yenso yi 10,000 ya to table no so pa wa wie 10,000 na solve problem ni nya na apia wa wuram ena asrafo ye ka etimi chi asrafo o makodi te so sabe o makoye sabe enyam na sam bi wo baabi o ko kan ebi se ayi wo makoto asrafo atade na ahye no wo mo de ye wa na to wa atade na ahye wa na to asrafo wa atade asrafo criminals nko na employ wo mo criminals and ya employ mo security service wo anti yempa kwa wofuro bi ni anye ni yi a ebehwe isi asa protocol semi na wosi ye twam protocols wan bra fa wan bra ni security service bi fa kwa yesa ade no nipa ni yinadi afi suku mu mo trace nipa ne nkwohwe sai ni titi omo adade wade 10,000 ose ko trace de ya fa no na afi wo be ha Ghana wo be titi amanfo kwa the Chronicle da broadcast na din sen we aba monten so na twefe ho nsem eda hansem awodo na yedi kan bobo so de ne ho so ginidin ene da yi de bokata awodo no ginidin pa ewo mu a wo se obehwe aboa na eye MPP Amanyoko no setimi ejane na so efe ne botaye ne se obeboa na waje MPP Amanyoko no e de efiri dadwen o ha ne atete bebre emu ode ne ho no ode ne ho so ampa togbega ewa ha Kingsford Babin no ye piem peni wo mrase badwafie no nyamfo na yesi we play double standard bi ewo Supreme Court ruling no ho hunsam ewo the Chronicle the bokrata no nsem bi kan we hu na krata di aba monten so anope okope bi to a obenya bi akenkan nothing but the truth the bokrata the informer kire mu say Ghana man panyina be de kire Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia wode atudwe kire mu say abana ya krado ese school infrastructures no obetrem yesisi school adan ne afa no ma kade hihye mu no obehwe no atra ne krabatan enso emu ena de bokrata ade aba na owie ya no
ana wode eye Supreme Court okwa otemuafo panyini Chief Justice enini yabo amfonyi ede aba ana wode mra sebe dwamu soso chiamene ede aba owura Kensford aba babin ana o kire mu say Supreme Court omo ka asem a domu gina na no mu gina omo ya nkrofo bi a omo no omo nya omo nkrofo mo ka asem a wada omo no debi omo nim ne omo ye to mu si gina ya omo se gina na omo si no gina ya ebeboa pa ana ode enso aba na yesi babin soso wabla Supreme Court for do omo atemu ba ya pe ana yeso onso ebeto egu abefo tetan say sa asem no wo so omo sa akọ review ho ana o kan sem bebere anya no kwa na dan kwa gufu adon so kra be comment yese o on do gidi yese Supreme Court agina yesie no masi no gina papa sa be pe na wo se ko babin emunu ya na tikokum wo se won ti ase wo sa asem no so eni kwa asem mpanyin nka o kan wo se dabi na eno eni yese Ghana fo bi ni mbu afu papa mbu afu babin on bu afu no ana ho ensem enso ode aba na agoso ayi why na that way and this yada hey Jena mosquito na ada na bo jeno amni hey Mike Mike we nya microphone we toa dia toa hey Jera the one got that way me pass my head ni toa na we say more too hey we dem some more to toa see Jena ono na otwa bio ese na otwa be twa be kakra we are more to be best for you so far be had no let them be tell we mo te yakobu bi fufura gumu mo to ni kra no say general mosquito wa pass comment bi or asem bia to dwa na asem na mo so di tu dwa no sabi predia say yanim guase pa na ehun so na ho asem wode enso aba Jospon Group onom so akọ de no makakra ai akoma apiati wonom a hawi eto wonom so omakeka omo sase akoye ayode bi de ama wonom enwon sem enso ewo ha na wose commentary bi orane commentary bi wa ha ana wose sack asiedun katia from Parliamentary Service Board ho na kan ana ho na yedide wo hu si we be kwakua ayidohu ebe ihonno a nyumpia da informer da boka tan musem enie the inquisitor the worker na me de etwa so na watrese posi dwumakuo no bambokuo no sese no ase wono yaye style bi after billion van attacks na ensemo bi apiepie bo afiri mu aba wono ahu na tese edi dwuma yi no Ghana nipa nyo yesi suro di oben wo na aboa bi beka nso a efiri Lawrence bese ofura ntoma enti omo na me na fira ntoma nsi omo na kreta so de aba wa chese Dr. Prempe na wabua na tese wode Ghana energy sector no akwa high level international platform high level obua na the Ghana energy sector na dum pompon so bi ebetimi aboa pan ho nsem wo the inquisitor the obakata no na asante mantemo ayekase ura hu mamai ni foni da ha chama wuntumi oye asante mantemo tutuna ni de man pipi amanyoko no afe John Kuma enso de aba MP de ma edweso na eye owura Ajiman Budu enso enfoni eda ha ECG boss na watrase owura Ajiman Budu na wa report John Kuma de akwakoma chama wuntumi MPP amanyoko no asante mantemo de no report akwakoma wo mo ho sam e wakrata fa to so 9 ensia ene ensom wo de inquisitor de wakrata ne mo Ghanaian publisher de wakrata no nie na wase Razak Opoku anu watintim sembi ade afa eye AFD bank ho wase bosia bi ho ekokoso bosia policy bi na afi 11 ho ntotoye wakuchiri de ku enkata enso amu na ode aba
na ensema wodo no yabrobro so osi gabi ocheda konso so ana wono so e kire na adwende a kire eye owura abad babin enso so e wodo oboka tayi emuo ni nyina no efa Supreme Court one more enso so agina si omusi ye e de fa first deputy ni second deputy so omo akonya se omo enso e kire wonum adwana se omo eto aba omra shibegafie na wonsem enso wode aba some kan ne de di kan e de adan mu dada the publisher Ghanaian publisher no okay yes yeah dear Quadruple and any birthday we know some will be catching no an Quadruple Junior I said any birthday young can be been chance and the news you to me prepare me dear me Oba in newsroom newsroom I'm in newsroom nti ya bato nyoma na manana se ya be ya den ene yentuma no yentuma no yenkwa Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God bless you now. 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 Hip, hip, hip. Hooray! Hey, Ghana musicians. Say nyagoro. Onyini. Na na ni suade hu ne botai nyina da emre Nyankopon ema ne nyini. Amen. Na ombeye kese. Amen. Amen. Okay. Ma menamase naja yentwa so wa ha no monkomo aka na yentimi entwa so na yenni wa ha ma menamase anopai all right enti abusuafo ebeka me home yede de obonkrata moboso no ede ebremu eye adwempa hene kofi mensa one akosia adepa dumas omono mbeka ye ho a yede eye dewbo enkrata moboso no de mawo ofre meme Obuoba Ofori Amanfo. Me pacha bebre o. Anopa yi fela bebre wo krom. Ha. Na sa fela na wo krom no. Ha no wo se wotie. Ansa na felas ni nyina watimi ate. 19 minutes after 8 still live on Ahinkan 93.3 FM. For adventure for brand yankin kan fama 0594841044. 0594841044 Fabra na yankinkane kama emfa emawo nimsi se oma eja apeu eye junior happy birthday ai eye eja apeu junior ketwa no odia nkan ne ba bema no ono no odi ne birthday why enye eja apau eye kwadwo apau enye ketwa no apau junior eyo no na edi ne birthday no nti sana clarity no esi etie na ene enkomo a ewo ho no yedi kan aboroboro so akere but se afe na odu fidi na to har ma me ensan si subiom emfa ema ho ene sen Ghana Cocoa Board and member of parliament Eddie Momanfo ewo Juaboso eye owura kwabena minta akando be kire se sika bi 1.3 billion US dollars omo entumi enkire se yede koto banku yede koto kobi ana jene ubisa wo mo ano omo baaba wo mo anum saa na ensemi eba monten so no ena Ghana Cocoa Board enso so de nkrata aba monten so omo kyese da bi saa nsema na nena mo mfam no kri bia enim eni timpanifo hwe na omo entungu Ghana for credit true na eno na ya ese yebekọ ho ne eni mpanimfo no so akwakotwetwe nkomo abisa wo se asem na nkasa ne ko fare bae ne sen unim se afie bia ne ewura afie bia mu a your cocoa season na 2020-2021 cocoa season no cocoa season ni duru ho bia nso a
bosia na yɛkɔgye ne yɛfrɛ no syndicated loan yɛkɔgye saa sika no ɛde bɛtɔ kookoo no wie a ne yɛsan de wɔn adeɛ akɔ akɔma wɔn saa pɛpɛpɛ ne teɛ na afie wei afi 2021 deɛ nom kɔkɔgye yɛ no na ɛyɛ 1.5 billion US dollars 1.5 billion US dollars as we speak Ghana Cocoa Board say ni aba bɛka wɔn nsa ɛyɛ 1.47 billion dollars na just say akakakra ansa na 1.5 no kra ɔma gye ne nyinaa awie nanso so nkuntabuo mu no nkrataa ne nneɛma ahodoɔ bia wɔ hɔ nom a sɛ Ghana ni bi so ɔpɛ bi a ɔkɔ hɔ nom a ne nsa ebetumi aka ɛno ti sɛ nkurɔfoɔ bi nenam wɔn keka sɛ Ghana Cocoa Board wɔ mu nhunu sika na no ntumi mu nkonta ne nneɛma ahodoɔ ɛkeka ho no ɛno na wɔn kyerɛ sɛ no kura bia enim na ɛnɛ nso yɛbɛsan di nkɔmɔ de afa yɛn MPs no ho MPs no wonim sɛ na anu fia da wɔn kɔ wɔn man mmarahyɛ bɛgya fie na wɔn yɛ maako aduanan 40 nanso buuku a wɔn kyerɛkyerɛ wɔn din wɔ hɔ na wɔn te sɛ nka ahenkan ha the attendance book no yɛbɛkɔ no na yɛakyerɛkyerɛ nipa bɛyɛ sɛ 100 edin nanso so wɔn wɔ adwuma no mu present ɛyɛ 40 pɛ ɛno nam so ma first deputy speaker ne bufu yɛ paa ɛkasa yɛ ɛde fa nea ɛkɔ so no ho ma wakyerɛ sɛ ɔmo nhwɛ na ebi ansi biom nti ɛno so yɛbɛhwɛ na yɛdi ho nkɔmmɔ na me ne wo kasa yɛ nso concerned drivers union ɛde krataa aba abɔnten so na ɔmo de nneɛma bɛyɛ sɛ nson enum kɔ nson ɛna ɔmo de ato abɔnten so a ɔmo asɛm ne tɔfa bɔ nyinaa ne sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmampanyini ɔnhwɛ na fuel prices na egu so ɛkɔ soro no ɔntetetete so kakra mfa ma Ghanafoɔ ɛma Ghanafoɔ nso so kum entumi enwe wɔn mo na sɛ ɛbɛyɛ adwuma sɛ ɛnyɛ adwuma no concerned drivers union yi ɛde nkrataa aba mmɔnten so nti yɛbɛkɔ wɔn nso hɔ na yɛne wɔn akɔ akɔtwitwi mu nkɔmmɔ ɔmampanyini dada John Dramani Mahama ɛnso akasa ɛde afa asubɔi adesuafoɔ a wɔn ɛnam kaa kwanhyia so ahwere wɔn nkwa no wakasa ɛde afa ho a yɛhwɛ sɛ ɔmampanin ne nsɛm no yɛbɛtumi akenkan kakra ɛde ama mu ɔmampanin dada John Dramani Mahama wakasa de afa awerɛhosɛm esiiɛ ɛwɔ ɛyɛ Ghana yɛn akwantempɔn no ɛso wakasa kakra de afa ho a ɔde adesrɛdeɛ kɔ ɛde ama adrabafoɔ no sɛ adrabafoɔ no wɔsrɛ mu ewuo ni bi wɔ hɔ nom a utimi prevent ɛma ne yie ɛne nti ɔmampanin dada John Dramani Mahama asɛm a ɔno aka ni ɔse what a sad waste of young lives in the Esuboi accident. Drivers of intercity coaches and other public transport vehicles must exercise a little more caution with the lives of our citizens entrusted to their care. My condolences to the families of the dead and speedy recovery to the injured. Into a very brief, short message from the former President John Dramani Mahama. Not to say the okay, you say, Nia esi ewa Esuboi kwan so na ya rehosem na Ghana me bunu anka daakye mo bibi papa biye eno ya hwere wo mu ya o kyese ya rehosem a ode adesrede ekode ama drivers yo mu twi intercity coaches ene public transport no enyina yenko ahoma no so ne yewura Alex Tenkran oye Eastern Regional Chairman SIA National Organizer the Concerned Drivers Association of Ghana. Omo de krata aba monten so nti se ye ka kwanhyia ho asem na omo so de krata aba monten so de a ene na hu behia se ye ne bekotwetwe enkomo yera Tenkran ote ye nka ahenkan FM so ni umpomboko de nyame adom me ho ya pa na me tia wo ni watie fo me pa taw wa me no ka sem pa taw frozen me ofre me Obuoba Ofori Amanfo. Oh, fine. Obuoba Ofori Amanfo. You are not paid. Me tia no watie fo me bo abaso so na djuma papa mo ya mo man Ghana na me nshira mpa nyame onhyira won so papa pa enti anopa ye bo upunu mu ana ye mo ankasa mo ensem a mo de abeto monten so ne ye ginchiri mu kakra den na Concerned Drivers Union mo pese mo ka kire omampanyini yo Concerned Drivers of Eastern Region emponye Eastern Region kwa ye trema akọ my Ghana nyina ba te de me ye Eastern Regional trema de o ka sa so a onye bana ne kwan so ano no nyame ka fa me san so ye national organizer te de o ka ya na
Who press release an opera. And as an opera, some more confident as someone. You will be able to see a dinosaur. Now, you can crack a horn accident to crack across on as a social, but through Bois, they say across for concerned drivers of association and our concerned drivers, young politics, your drivers for beer with the drivers for the young politics in India Americans and say, will be better anointed one. As I say, Mahama Tamno, no petrol, no near 4 point something. But ye be none cook for your concerned drivers for your mother do an ano. As executive because of the kind of petrol into a bob, but you will be the ammo, be also present as my cousin. And until I'm a general starting here born to a man and a cook water. But so by your best, they say there be a 2 petrol and a petrol. I could do 38 Diana cities, 1 gallon. No matter Yaman can later because your coffee station near Kubu Petra, and 20 later, maybe a 1 gallon, 2 gallon, be a say. In Yam at the gallon on a year, should be and just 38 Diana cities, 1 gallon. Yes, 4 point something, I be do 38 now. I had the Amayan. They say Amayan to me for petrol. Yes, your code Macra. You say to Crampon and Sanka. Into saying, you need you now that transport organization. You could see a second or donor. At my Yakatra buying a fair. And I wouldn't need it being free. So I'm the moon in our motive. Now, so I buy now and pay more. And a seller and I didn't cost contact. I think I got to all of them 30%. You need 2 drivers, no concerned drivers, but you need to give you 2 quarters who the money up and the income money I shall normally buy there. You're 15%, and then you're there by your dream of my own tea. You know, you're G2. By your G2, you think an answer. You think an answer because you move to do now, you'll become a kick and your car and make it Italian. And your 2 petrol as well. A car at that Wednesday, engine, car on your Maya, the Yakan, and Minano, a fractional. They say over coffee station, walk a petrol. To be a 1 gallon, 38 Ghana cities. And my intimate, Edna, says, no, be back at the petrol here. I see him 20 Ghana, I crack free baby. Maybe engine a buy no copper buy, that's what I say. I am no crack, yet crack free baby, and answer to your 2 petrol in being swa. They say, oh, Cotta, they are not their chronos on the so tomb. Okoya Yatum, so the over tomb. And think I had the eye 2 hands and another so born across on 1 for being so after. So the other young Kayan, person called Betty Petru, and so about to say, they are 30 and are 35 cities. So, Link I have no say, and our another swap wine. And until the 1 year, I against the press release, the 1 week, a to have my buying or say, I would say after me, I'm from when you did the so I need the BBA. And a better demonstration, and we are near the car. I see one and yes, the city. Yet the Brocoka crying, you know, yet the Sika council. I think a young so yeah, Maakye be a Yajima. The way now, you're not on yet concerned drivers from Kwana. You do young at the apartment. At your need 2 drivers, make you charge you now that transport organization because almost a year you're more playing. Am I young to see a Jitum? You know, when you're basically a year, and to not come and quite you will fear. My boy, my Marcus, national executive for a young chairman, probably. And it appears the board do not collect a minimum. Near home meeting, the answer to PGT 2 drivers, not that transport organization, and because women are there, because you're winning. My dear Margin Martin, to Yamia, the abandoned answer to say, yeah. Someone can influence other regions, you know, concerned drivers, other regions, you know, yes, I did, Yakatra myself. Yes, Rana, one person, my city of Maakye. Put to intimate into a rubber system. One can say, no one who be the mind, they say you. Now, me have about one, the Bonana Cooper, and yet to say, their politics here, my Bonaparte, this education about another. I'm a say almost a education on the brand. It's a won't go to Papa. I'm so moo Papa. Miss Anne, because near drivers for more and I said the said the animal. The education or form. Into a can be binding tea. I'm so no more Marco school lawyers for next judges, doctors for more Marco school. No, I'm so more Macasa or Muti because there wasn't an answer time for your demonstration Macasa by Netty. By your day, can be a moment minimum city, your base obey you to police the end in the because maybe a chum, you see a car by it. That may CP Kotipori, no, a greater Accra when the police operation commander.
ɔmo kɔfa tanka ne adeɛ wɔ transport ɛde bɛkyɛsi yɛn yaa sɛ ɔmo mpene ma yɛn ne wei wɔbɛsa yɛ because ɔbɛka sɛ ɔmpene ma yɛn mfa kaa tentesi kwan ano nso yɛn nso so yɛbɛkyerɛ no sɛ yɛn ani abere because Ghana ha wɔammoa ani ammerɛ no anyɛ demonstration aban no ɔntie wo so pɛrɛ sɛ ama yɛyere no mu gyagyan bras wobɛka no kora nka first yɛka nnipa a maapɛ ɔ mpa nka driver because anya bia wokɔ kwan so bɔ ɔbɛtɔ brodabrɛ wo ne no kɔtɔ bɔ ɔde ne kii na ɔde kyerɛ nam because ne biribi wɔ ɛbɔtɔm but ne ohu ɔbaabi koraa sɛ de w'anim hɔ that's all kind of crowd. We are the one who are driver. Oh, name your baby. But you want to mention. Okay, enti yɛhwɛ mu release amode ba mountain so eniema amode atfo aban animu no eye makoma ko be se ensia eko enson. Mekan ni atoso miensa no amo kire se the continuous increment should never be justified by government with the Russia-Ukraine war and the continuous falling of the potency of the cedi as against the US dollar. So mo can say ya say obi beka say as a mo nse dem ni mo kan ye because me no can say Russia any Ukraine. Russia kra precisely ye ba no oil omo a odmudi fem go hu dwuma kese a eyo omo a enti say man mienu yi ko na ene omo ni ani kra omo de ko akoye oil ne ho adwuma automatically no ebenya adverse effect enye Ghana nko a ewiase nyina enti say waka say yentimi aban ntumi fire no mehyem again cedi depreciation no so aban ntumi fa mehyem a eden a say dollar iguso a ekosoro chen cedi aban no so koto fu no a obesesa sika no akọ dollar mu enti ebenya sunsunsanso de enti no ntumi anyusu no emfa justify omu claim yo me da pa wa ya de na me pa to me pa me bisa se Russia ni Ukraine to kwan me pa to wo de wa ko school agye mo do e sha se be e di be sen bet ma ka me kakra yetio adaroma aha na ka mpa tu ya no ba ta me tu went me nya no because me de ma gye mo na sha se kra ni be 3 months and 2 months but you shut time as MP you shut time as started to petrol mu MPP ba ya enya Russia ni Ukraine to kwan sem bia akọsoro ba ten de yenye bibi bia hye no eno nti ye ka se no ntini nye se fine no ana se no omukura tu oye nti omo ana omutu petrol nti omo nti na mana akọsoro a ye de no so ye ton ha na tenye no kọsoro a ye nso ye de na ye ton no ha no so ba kọsoro e de nti ye nso ye de na akọsoro a ye mfa bin so ya asene ye mfa bin so so ne mfa nkọtọ omo de na akọsoro ade no omo tu bi ye nso ye tu bi omo de na akọsoro ade ande ye nso ye de na emafo yes ye na ba kọsoro ye no ye tu a me so me ba say ye tu me ba nyabotre say ye tu ha no mo a yenye petrol ho adwuma wo Ghana ha ye tu ne de akọ no omumu aye ho adwuma enti ne ono no tu no dodo ye ho adwuma ne yen akofa no wo ho no wanya ohawo a ye den a susunsan so be ba ye ha ye de yen ntum sa so mo nya hawo nti ano nti me di sa wa wanti me nya no se ba da ban se mo mu nya hawo nya ye to petrol mu Some American question our transport other transport organization, no. Yes, a binding tax being placed on Russia and Ukraine to finance here. But if we price no qua near Kosovo. But the net is so much on the job or Munyan to find this year, but this one, am I here? I know they are accepted. And it's CB depreciation instead of what kind of CB now. Kosovo. Another so, we won't mean prime. Yes, I buy no, only as almost a pony, my money, my copper, who I was saying, ana menzo sonyame mahama tam no me yati ase se wanti nya ntoto ne ma yi a ana ta ne ma no timi kosoro nti ye de ye wo gidie wo aban no mu senko betimi atoto ne ma ma ene ma kosoro me de me nhwe se Russia ni Ukraine to kwana ti dia kosoro ani ade ano de se nyenka ye pense you thank for omutita for ani ade nya se nya so mo so man no ma ye de so so se omunyina no omojo omutika obi akasa wo na adwuma ho ada ne ye kata ho aye de se CB no ene Russia upon to kwani Ukraine to kwani ta se da ben na me ka se empo tenkraye se entokwa no ehyiase enra kra na se esubenya nsunsanso ebenya nsunsanso enti no the longevity of entokwa ne de untumi emfa enya analysis wa ha but yemfiri ho no mo na yemra the 0.4 no Mosan allude to some task component. Your task component bebree o. Dia yin na mo pesa ban no.
oyi free ho media enya peni yaka bobo so because ya katra abano dada meka ye kosi ye no ya katra abano ntinya sa peni ya sa bo on the press release ne da wanim and as I near them enemy meba near them enemy mo task component mo ankyerɛkyerɛ mu saa and ade a meba ade a mo de kwa mpanimfo ho akɔgye mo anso de sɛ wo sɛ mo kyerɛkyerɛ mu ma ne tɔ mpanimfo asum yie ana say ana de no task component no to jam farm because no ye bi kan twema aban no when you am free so ntinya no ne press release ye de ana so the one paper kwan no be fa so a ono be paper so ne so aman because I know that they ya kan twema ma ye no press release and the be prove that and where mo aye ntia in kan concentrate no biem ntia de no no kwan bi obefa so a obeyi no free so aman ye no ano ne ye de ya hwehwe and I say the work as Russia and Ukraine to kwan there the Sapian knows the Sapian, no, the young to Panya. Woman, the wound to Panya, but the young upon the young big media. They're the young big media because young year from the animals of the air higher. Yet the big media, and to live in media, and yet they are better by and see where you are see way because we are kind of one fine yet. But the coin do not pass to our no, yeah, opening after so. Am I young so? You're passing us yet to me a ball, Mamma, a cobber dear, one head, your Diamo Magana, and then Paco and German. And on your bed because I know you ever seen to me. And you say, Adani Bricker, 2 years, none of your acquaintance. Yo, 10 crying or point in one that Homiana was CBB and Yabasana baby. Yo, Madame, I mentioned up. Yamisha, so inti Yane Alex 10 crying or no air Eastern Regional Chair. At the Emma, a drop of phone Kabumuki, a woman in Krata, the Abba Mountain, so Sa binding Shena Fu on only being from Concerned Drivers Association of Ghana. And the country chain and common me patrol watch the manua. Simano Edriasan and watche and our bo apa and opa no watche ehon. Yet that's why etifia no more yedi and commodia for my Ghana. Send ye beya and chichi any bit me acronym and yama who do be so gusua ACC and so and I dimu and comobono at the mount and kakra e will fear her and no more. And I'll pay every for more a war to lose. Ewo France. Ebusianfo amu Toulouse anope ye mamu nyina achen amwani fita di frasa market no de aba no kire se sa akwanhia hodo no ekoso ne de ha adwene pa ya werehosem etore bi adrabafo ne ka ho bi MTT di mpanimfo nso ya wo musoso dodo no a eka ho ebi yenko ahoma ne so na parliament nkomo no anamenu eka ho asem no yenkonkodi sa enkomo no ye ne owura Samuel Obing or executive director de ma Parliamentary Network Africa. Yɛde ne nkɔtwetwe nkɔmɔ. Ɔpɛni wote yɛn ka ahenka na fam so ne umpo mbɔkɔ. Nyame adome ho yɛ pa. Yɛde radio ase na yɛka sɛ Parliamentary Network Africa. Dwuma bɛn no mu die, ɔmo yɛ henfo. Yo, ɛmi sɛ Parliamentary Network Africa yɛ dwuma ɛnhyɛ aban ase a ɛboaboa ekuo ahodoɔ civil society organizations and as the NGOs ahodoɔ a yɛne parliament di dwuma yɛka sɛ yɛne parliament di dwuma a aseɛ ne sɛ yɛfitiri yɛni ahwɛ parliament dwuma a ɛkɔ soɔ na sɛ nneɛma akɔbɔne a yɛka deɛ ɛkɔ papa nso no yɛabɔ ɔmo aba soɔ deɛ ɛbɛhia sɛ yɛn nso yɛbɛbɔ ɔmo sɛ timamufoɔ na ama ɔmo dwumadie no akɔ soɔ no nso no yɛayɛ saa pɛpɛɛpɛ nti no wobisa yɛ deɛ a dwuma a yɛdi no Ghana ne Africa ha nyinaa no but Ghana ha na yɛ headquarters wɔ nti no Parliamentary Network Africa dwumadie no. Okay, great. Nti yɛmo nwura mu na afei yɛni nkɔmmɔ. Mo se aban wɔnyɛ den parliamentary leadership no wɔnyɛ den. So I'm say me sure say asɛm titiri nti a wobisa wei no yɛ news report bi a ne yɛ ka sɛ ɛsɛ sɛ Ghana for one more mmarahyɛbadwafoɔ ntumi ndi dwuma sɛ na ɛho hia sɛ wɔmbɛdi dwuma no especially on absenteeism and attendance to parliament a ɛsɛ yɛ punish wɔn punishment no should come at the polls because Ghana for na ama mmarahyɛbadwafoɔ adwuma sɛ wɔn mu ndie the parliament because the employer ama wɔ adwuma sɛ di sɛ adwuma no na sɛ ɛsɛ wokɔ adwuma no nso no ho nkɔ anaasɛ wokɔ adwuma no koraa na mmerɛ ɛsɛ wotumi tena adwuma mu hɔ na wotumi di dwuma no wonyɛ saa deɛ deɛ a
na no saa de as say omo employee who and so mama with man yeah we pursue us for they must punish you at the polls. I think that was the context within which you granted interview to another radio station in Accra on the subject matter our media report. It is important to know to say yeah Ghana mamremuno ishisheye wo ho emma Mashibijafua, 1 month parliament to cry for 15 consecutive days. And no, I'm running church the 15 consecutive 16 days, one crowd there. And see a drag over privileges committee. That's a win young super pebia madia. Still to me, a elusive seat in recent times in the accent movie. But I'm yet very clear on one more. So, Mukom Rashibijafia, our call 9 o'clock. By 10 o'clock, we feel her. And I say, we're marking it as present. Then no chamber now you could do more on room. And no say no time and church media, but we expect this is here in parliament for a couple of years in here. One more say one more the clocking device, electronic device MP per house now. On bit medium no better May MPA maba me by 10 o'clock. He says that they move on the higher parliament chamber move on. Answer the message so and then I get the coin crama me fever. Then not by 10:30, I may about 10 o'clock. 30 minutes to 10:30, I think you see her. They are not a record, they request a record. They get publishing records. Some of them who said, the Smami MP not so one kind, or Masibu now, or come as if you 15 minutes to 10 o'clock, and after 30 minutes, my husband is one could do I see. Enti we no ohwe yen ankasa ya mamra no anase parliament almost standing orders no a achirechiri mu said obi enko parliament for 15 sitting se wankwa na the membership no ase or for 50 also go through the procedure or be call privileges committee and ye keka ho eno no standing orders no achire mu kama said ye esifa etie obi anko parliament emra was yede ne fa so wachire mu kama but bepim nei yente se parliament na nkasa kra no ne standing orders omo de ye adwuma entini ede na ye bidibi sonko this time around said ye mo kan omo de be ye adwuma. Well, I think that number one, and yes, standing orders in Pupe and a church after 15 days in terms Constitution, I kunini a work done and also can want them the way I'm rushing with the need. That's the one could see that was in that 15 it do no more and a 15 yet normal 15 days a kind 50 brother could see that be and on 7 the BR parliament that's not on here kind into see a kind say no 15 do no na say one could be I know so only permission there no I see a raise assembly near the common privileges committee and no na yen you kind I can't say privileges committees here the assembly two mo ni mo say wo mo hwe no mo ndia privileges committee na ko exercise na te be fie no court in the assembly two mo ni mo say wo mo ndia this is speaker na nkasa and no the obi the assembly ban enimu inside the chamber of parliament say speaker assist say anything na course wo the esrewa masani pa no call court for a privileges committee ni nkodi na assembly na speaker na refer and until I didn't kaya kase. Members of parliament do on a monka, and as you see members of parliament bin monka, they will radio so say almost see only be in my parliament, no me breaching rano, na see a punish you omo. That is speaker name our parliament is what I say, obiti say Raja Safo, or on soon in my parliament 15 days near the idea. Yeah, omo catching your radio so. You any woman in our parliament house. One money I'm raising matter on the floor of parliament. I think it's a koya say members of parliament in Ankara, one more katakata, they are covering their backs instead of being responsible and making sure say one more be raising that subject matter. And it's an example for people to know say a juma amount for their showing now won't continue and I won't continue baby. Now we need to educate in my body, you will not get any consequences because a random man who coins says, "Who could be?" Not say no intimate man who coin and my own parliament to cry and the anonymous and which needs that permission. And until a parliament,
Omo Maakye register Maakye no in 3 ways. You omo buy present. You omo absent with permission. And on the chest would be speaker no quite am a speaker natural so if you to find them what for permission letter. You know, your school no the BBC and out to me throw letter and in your workplace to me throw letter. Na ya share amount permission. But the one you're present, once you won't be permission. Now we take it French leave that the won't bad there. Yeah, no, sir, and see it mutual. Now, so clear, no, shot here, and they say, Mashabija Fonan Casta will raise the matter on the floor of Parliament. Speaker, they refer matter not to privileges committee. That privileges committee are dealing with matter. You know, as a media person, me as civil society person, and who will constantly speak about it to let our members of Parliament know. Say, we are more banner, more kind of radio. So, we move back to radio station. So, I'm going to say, and MP, so good for one corner. They're bitter. And then the station had a chamber no audience with chamber. We raise with chamber. Dealing with Mana. We have to put them on their toes. And no, me bisa say yes, we have to put them on their toes. But we are looking at the situation. Near what's what them running age man could also complaining to say, "Wow, so oh yeah, ordinary citizen who baby, you know." And you know, now what is the future of the aye in Tokwa ye queen, near ye nimu say omodem rabe yedmano. Now what is the future of it? Because Omwankasa Krano, they are also complaining. They've joined us complaining. Yes, and that's what I'm saying. The woman, it is not in their place to complain because we can only complain. We don't have audience in that chamber. Woman or Mokasa. Someone who do them in that chamber, right? You know, we must start getting them to know that please, they cannot join us in complaining. Their role is not to complain. And when we all start calling them out, for them to know, say, stop the hypocrisy. Uber radio, so one of the kind of with the assembly house. And so, chamber who are only them, that was sorry. Because who make sure they want to say the Adabina at Tua. Because that's what you know the political elite sometimes do. That's them no effort. The young people one person will become because when we say on so down from maybe not to know. Your car one shine to know I say assembly which assembly na Abuoba this time. That's the only reason why citizens must speak out. For us, that's the best we can do to speak out, to call them out. To tell them that they're more until there is a change. I think that your point is well made evident. Inti yene Samuel Obing ono ena oye executive director Adema Parliamentary Network Africa. And yene ko twetwe enkomo 49 minutes after 8 still live on Ahinkan 93.3 FM. Yegu so ayedi enkomo ede afa Ghana Yigusu ayidi nkomodi afa Ghana hona Udim say Nyankopon ya adom a on the 18th of this month NPP omo internal elections no egusu a ekoso NPP internal elections ni gusu a ekoso a sisi ya no mawie polling station there no ewom say out of 263 no omo kire say 15 constituencies there omo reported some cases be pockets of disturbances because so 1 or 2 places but generally no omo exercise no was successful and there was some nyina gitum because se wo koto aba enipa human institution there den even muama dwuma mu asori mpo se mo to aba yi mpanimfo wo hono mu a den anyemu nyina na mbeteme ho ase ni obewini ni yamobeto aba ne bema ne bewie no den ya ba komienu bi beka se koluru bi koso o baabi ana meka sa asori mpo ayi CAC ni Pentecost a chairmanship abato ayo omkokoto yi o ka se yi of friend saying Pentecost wo mo chairman yo wo so esisi yi chairman nyameche o ka se Pentecost enkrofo ni nyina ne penasem dabi enyankofo ni nyina ne penasem even in penimfo no ankasa kra no a ono mo kwa akansi a ono no wi ni ye no bebre no ampe so ate ase
But we are then at the end of elections, you know, chairman Yamiche or imagine as winner. Inti, I was saying, you bury your differences, you bury your self interest, your or personal interest, you know. You make sure say what bury nina na you rally behind the chairman now. Inti, I know the human institution, maybe I saw any emphasis on my own say send beya. Ube say impo ewa sorry mu no. Mentime ho asibesi na politics ye nipa de sanitimi ka se me kunipa ansa na mababe ye panyini eroka de bibi ketekete bi kra. But all in all no, they did well. 63 constituencies across the length and breadth of the country. There were 75 constituencies. 275 constituencies. And out of 275 no, 263 almost conducted elections. And 15 constituencies. I say, almost just a minute, I say, sorry, I was say a bomb about so answer. Ye bisa say, Yanomon so da bang, and a woman air show more than was see. Almost show more than I said da bang. And also so ya somewhere. You go so ye be sent ye better say ye be coho. Na ye new woman so aqua quarter train and come on on the 18th, no, electoral area coordinators. One more about for no more air share as ye. Inti ano so ho enhyehyes te sen obi tie yen na opese okokopre no nsusu bia what are some of the things modalities wo mo de gu akwan mu e de ahwa ma saa abato no so etimi akoso no eno so sen e na esi etie nti yeguso ye hwese yensa eka wo mo mpanimfo ni bia ye ne wo ebebo enkomode afa ho na yahwe eno nso ne nadua gubre. Me no ka saying so a Ministry of Food and Agriculture omuso mu yisika e de ama omo a nkuko wuo ba ye e kan wo mo nkuko no nti se wutie mi no ye kuani nkuko wuo ba ye aka nkuko a omo che se wo present certificate bi o present certificate no na ye hwe won krata asem ni mu nyema nyina ye okay a ansa na sa empatasika compensation no onso nsa betumi aka. But I was say nyanchire mu ne de kwa achire pa se be ya ye behunu akade ahodo akaka ho ne yen tete no say was present certificate was say but I was say nya empanimfo no ankasa ne wo mu chire mu de chire yen memeti hai ebia na me wo enkuko fuo ni bi anase me ye part of poultry farmers na enkuko yade ba ye akame enkuko eku omo ama maboka den na wose me ye saa nhyehyeye no was say ye ko na mpanimfo timi chirechiri mu kama e de kire yen nti eno so wo ho no mo me pa chaw wadwen kire no obetumi di aba obetumi di afa Facebook ni ahenkan 93.3 FM saa so na YouTube ye ahenkan 93.3 FM normal SMS anase WhatsApp no so obetumi di afa ho no mo e di aba saa so na ahenkan wo Instagram ahenkan ye wo Instagram enenti oko Instagram ho no mo a na ufollow yen na fe wo de adwenkyere ne akaka ho bia enso so e de amayen yenko ahoma no so na ye ne Isa Alhassan oye press secretary Edema Ministry of Food and Agriculture yera oti yenkan FM so ne umpomboko enti wadaroma enche ya mudi gu akwan mu se ne be ya compensation na wose mode ma poultry farmers ebe ko wo mu enchen no eno na ye panchirichiri mu ne kakra enema be na mo hwe ani mu yo the thing is emramu no se na yemfa ne se ipiani a wo yen poultry na wo yen mo bi ya yemfa se outbreak bi aba se poultry farm na esusanso ewo oman no apom dimu ana say your eating ana your consumption of that particular product na animal product na esishirimu no aban makwan say baby asaya dey dubia Minister of Food and Agriculture na mkwabata ahwe emoaye ho e wo se ne ye bibi fa ho na ebebo oman no ho ban na piani no so a ne fuo no asay no ye betimi aye bibi ama enti
nhyehyɛeɛ no mu no bɛɛtu ne baeɛ no saa ɛna yɛyɛɛyɛ since 2021 a ɛsiiɛ nti yɛkeka yɛn ho kum mmoa no bi ade nso ɔmo a na ɔmawu yɛtaki broni bɛka sɛ yɛtaki stock of all of that ɛne yɛmaking sure sɛ mmoa no bi ɛnkɔ out anaasɛ ɛbi nso ɛmma ɔman yi mu na yɛyɛ saa nyinaa so na yɛakyi akuafoɔ no a ɔmo anoa yɛkum ɔmo no ɔmo nkrataa nti yɛde kɔ aban nim ɛkɔkyerɛ sɛ sei ne sei ne sei na asi aban nkyɛ mpatasika mfa ma akuafoɔ na aban nso agye tum ɛma wɔtwa mpatasika no ɛde mae nti apart from that nso aban nso ma kwan sɛ ɛne ɛbɛyɛ a agriculture mpanyinfoɔ bɛtumi ne akuafoɔ no adi nkitaho waano nti no yɛmfa mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn soso akɔ sukuu a wɔsua adeɛ fa mmoa yɛn ho ne mmoa yɛadeɛ ho yɛmfa bi nka ho sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛtumi ne ayi kwan biara so no mprempren no wɔbɛtumi ne akuafoɔ no adi nkɔmmɔ nti ɛno nso so aban gye tum ɛna nyame adom hyɛ ne nyinaa asi a saa bere a meka sɛ yi aban ahyɛ ase a akuafoɔ a yɛkum ɔmo mmoa no ɔmo asase de ɔmo nkrataa ɛrekɔ veterinary service so na ɔmo kɔgye a na ɔmo de kɔ ministry of food and agriculture account na ɔmo akɔgye sika ɔmo mpata sika sɛdeɛ. Enti wada Roma wo na yɛpɛ sɛ yɛhu terms and conditions no meka ho bi ɛna asɛm kɛseɛ to me a nneɛma bɛyɛ na wɔsɛ me de ba. Ɔmo a yɛsɛ ɔmo mfuo ne yɛkum ɔmo mu ano deɛ obiara ɔmo bia over 100 and something farmers 160 farmers ɔmo nim process nyinaa te sɛ yɛkɔ ɔmo hɔ nom a yɛkɔkum mu ano yɛgye ɔmo nkrataa nti wo de nkrataa no yɛgye a ne ama wo biribi a yɛsɛ receipt nti yɛfrɛ no distraction receipt ɛno na wode bɛ ɛwɔ veterinary services department wɔ sisiɛ a wokɔ a wobɛgye saa veterinary service ayi no distraction receipt no a ɛkyerɛ sɛ woafuo yɛ sei yɛkum wo mmoa sei sika sei na wɔsɛ yɛde ma wo nti wogye saa adeɛ no a na wokɔ accounts department ɛwɔ ministry of food and agriculture na wode akɔkyerɛ wode kɔkyerɛ a ne abɛt ne yɛtua wo sika ama nti wɔn a wɔwɔ nkrataa mu ndi wɔ nkrataa mu nyinaa ɔmo nim saa process nyinaa a kyerɛ sɛ wɔde yɛgya mu kora a wiki no ɔmo kɔ veterinary hɔ na ɔmo akɔgye deɛ ɛka no distraction receipt na ɔmo de kɔ ministry of food and agriculture account na ɔmo akɔgye ɔmo sika. Oh, I see. And we no mobile no region by region and I said nina national nina will be able to farm region by a farm. If you only our farm, it doesn't matter whether you are in Buta region, you're in region, whether you are in any region. You hear answer when you distraction receipts now they are come. If you come home as farm and yet region by region. Oh, I see. Na na what you twam no minister could di nkomo e wo ye nuanom e ho no mo a na o kire se wo hwe amount of money a ye de kokra nkokɔ e de ba man mu a na e ha adwen pa en se be na aso ye ne di gu akwan mu se ne be ya ye be gya sa de no o se no de en se ya obìnrin bɛka sɛ ongoing process if you say yɛn nkokɔ no a yɛawie no yɛn ahoboa no nso yɛakwankorɔ saa berɛ a meka sɛ yɛ production no wɔ fam nti no ɛyɛ ade a yɛgu so a yɛyɛ ho nti ɛno biara na yɛyɛ underwearing for food jobs a yɛboa afiafoɔ a ɛno nso so de saa yɛade yi so ɛbaeɛ nti no ɛyɛ ade a yɛgu so a yɛdi ho nkɔmmɔ yɛbɛkɔ so a na yɛaboa afiafoɔ no under the poultry project no yɛntumi nka sɛ animanim yɛ no yɛbane sɛ yɛnkra ɛnam no ma because yɛwie no ɛdɔɔso kyɛn sɛbi yɛyɛ production yɛwɔ mu anti yɛkɔyɛ sɛ yɛkɔkra yɛkɔgyae sɛ yɛnkra koraa ahwɛ yɛ aburoni bɛka sɛ artificial shortage ne bɛba ɛba saa nso a ɛbɛma prices of poultry commodities no akɔ soro nti aban hyehyɛ yɛ mu no poultry project yɛgu so a yɛyɛ a under the rearing for food and jobs yɛhwɛ anim sɛ this year no yɛbɛma afiafoɔ no AO check no yɛbɛgu so ama ɔmo bisa ne yɛbɛyɛ a
nhyehyɛ mu no yɛbɛtumi overcome saa sika kɛseɛ no a yɛstability for ɛkra ɛmoa ne ba. I see. All right. Yɛwura me yɛnase na akyiri yɛmmra wɔ hɔ na afei deɛ aka yɛmmra mɛtoa so yɛda ase anɔpɛ yi. Yɛne Isa Alhassan ɔyɛ press secretary Edema Ministry of Food and Agriculture ɛne ne kɔtwetwe nkɔmɔ no simane baako abɔ apanopa no nkron ɛho na anɔpɛ yi yɛbɛhwɛ na yɛdi nkɔmɔ kakra de afa nwoma sua ho ebinom bisa sɛ school placement no aba anaasɛ maaye yɛbɛhwɛ na yɛdi nkɔmɔ yɛbɛbisa mpanimfoɔ de ama whether aba abɔnten anaasɛ ɛmaaye yɛbɛdi nkɔmɔ de afa ho but nea menim ne sɛ nyankopɔn yɛ adom a Monday 4th April 2022 and senior high school form 1 for no omo wie BC omo babeko senior high school no nyame ya adom a bosomia yeko wura mu ne de to so enan eye Monday na womo ebeko school nti whether school placement na ba anase MI no munya botre yempese ye be copy pre ye ho akọ tumampo mirika ye nimpanifo be kasa de amamo na yetumi agye enchirimu no mu fiko e de free ho me pato tiwe ma ye ba ye to aso enyi fidie ni mfiri ha ye da se Amanfo, mi chiachia na mi busa se wo pe fridge, deep freezers ana ayonwa ehe na benya bie. ODI Electronics mo oyiwa na emo no so bi se ope microwave, ope blenders, ope gas cooker ehe ana no so wonkro. ODI Electronics edem obi hia kettle, TV ana se rice cooker, misro ehe ni wonko. ODI Electronics edem yopo afei so obi pe washing machine ana bread toaster, any mobile phone ne ho akade nso a ehe ni obi benye bie. ODI Electronics oyiwa asempetia se wo penwoma ebubo so bie nyina to ane bo da form na mu akwanya na twa ne kakakra na fa wa de a ye delivery e de ko ba bia eye ODI Electronics ebusu say tam enwoma papa bia wo pe say ye TV, rice cooker, washing machine, bread toaster, deep freezers, freezer, anase iron, fridge, microwave, anase bibiti se kettle and a gas cooker ni nyina ODI Electronics ememu anya bi at a very affordable rate. Umo kakra. Emfa oni babia wo. Dio hia ne se. Ube friend was 0550 900 600 0550 900 600. ODI Electronics. Babia wo bia. Utua ka wiepe. Ye delivery at the mouth. Open so a. Ubetima be pick your product. Ewa hinkan 93.3 FM heya. ODI Electronics. Ye boy. Malaria ya banana drew nabo tenate. Fix herbal, the fix mala mixture. Wa boni pitu, wa boni bede. Na otu malaria se prekupe na aba. Se wuti yo wenu mato. Wa powder nsisi wiye. Ako aspiti ana akwa ye test ma wosi enya malaria. Ma malaria nzi unye bio. For fix mala mixture na obama wa pomuzin prekupe. Kwa drugstore ana pharmacy shop ne benya fix mala mixture ato. Na se pendudu etwa ko fix herbal wo adenta kantamansu. Ana fre one wo 020-844-4442. 020-844-4442. Fix mala mixture dri. Obi a wenyin san. Anorma bufraba enufu. Ana bufraba onzi mfidwe bien mfa. Fix mala mixture. Enkratuyi FDA apenodo. Okay. Simano enum ena abo apano nkron eho. Mepacha wa haya henkan 93.3 FM. Ofremi Obuoba Ofori Amanfo dwumadi a wugusu a wutie no nso ne din ene Maakye. Yegusu a yedi enkomodefa ensemba akomienu ho. Na sene ye be comedy kan ka kire wo se enkrofo bebre no a ebisa se school placement na babonten anase emaaye no. For now the metimi aka kire wo se emaaye. For now the metimi aka kire wo se emaaye. Enyamaye. But na normally no BC examination results no. Ye hwe ani musa ye twero wie bia no a 45 days after say atron so hwe na wie no. E was say results no e ba abonten enu achi e was say ye sha ase na placement he fa na we call ne ne kenke ho se ne be ya Ghana Education Service e be ka eye omoniam abom na sa computerized school selection
ane placement system no ebesan ahya ase aye adwuma na hwan ne de ne kɔ ha no etumi aba ma yenkwa homa no so na ye ne deputy PRO edema Ministry of Education enko kasa owura Ernest Akosa yewura wote yenka apomoko de na owura onimunyansa doctor yawo osei edutwum ne ho tesɛn Minister of Education ne ho yɛ ka the instructor soma abusa for majide na mutwe ahenkan FM na no ansa ne bɛba asɛm a nunti yɛfrɛ wo so ne yɛmmisa wei san sɛ ɛyade ankrɔfoɔ bebre no a Ghanafoɔ ne yɛtiefoɔ kora titiri bebre no a ɛpɛ emu enkyeremu school placement no ababɔnten wow, that's not a question I am going to say. So now we chat the same CSSPS and at the same why it's the database, and I say data synchronized modern amount. So we are going to we say we have been out in a year there. Now the DBA and Chunchema, and I see the DBA and call a year and CBA. Now actually, and I say they got their resource, and I say. Of via HCC and provide a share requirement, you get permission. And I say, I will be in the person who senior high school and so enti yɛmfa no sɛ na wɔtwe wie yɛde ne yɛtetɛ no sɛ ɛfiri 21st copim 28 deɛ ɛyade a resource no bɛtumi aba abɔnten anasɛ school placement no bɛtumi aba so yɛhwɛ I think you should bear in mind. Sorry, Pastor, your question. Oh, okay. Ohwɛ sa time frame na yɛde yɛn tete no sɛ betimi aba so no na coupled with the opening date here no so mo de ba sɛ 4th April no timato bi ma we bɛka sɛ me hunu me de sa ade no ya na tasisie no emma well this time no yɛde message bi na agua kana no ma de yɛde agua kan self placement akran to nya wa panya sɛ baby officer kono na be an uncle school A when you school na B no or Kenya someone Catholic transfer placement. So within the time frame of from now to 4th of April, a provisional date on the about, but we are working around the clock to ensure that grand meeting at school no by 4th of April next month. Oh, okay. Nyidi ni yɛmfa mpa bɔ nta mwachi sɛ ne yɛ na ɛta sisi na yi afie bi a atwa mu Ghanafoɔ koko gyina Independence Square na ɛdɔɔso pa I some of the past I we're not happy say this will not stay with them after east after west northeast now I travel all the way about down south so about the taking placement because idea last year, who say Obi can say, oh, na minya school, na minya reside. They are they're dealing with machine. The machine has technology. They are challenges, but that challenges, no. They are a big group pen swat. Didn't need some with better stuff for the side. And to this around, if I see a share, I will phone crying, I will phone in, and as a parent, a guardian say, you see 2019, and the idea is 2022. Because if you are being led by Dr. your side now, the normal age of just rest assured say, no, the other cost to come. Enti ya sign AC subie mu no yɛnhwɛ anim sɛ bibia a metwitwa kwan mu a na wɔtwe awie yɛ de kɔ na wɔtwe besi mu no de ɛyɛ adeɛ sɛ school placement no bɛba abɔnten. Yeah, bibia na metwitwa but next week and brand new opportunity on betimi akɔpɔ ta no accept it up which is school week. School we mention the map opportunity second choice and third choice and fourth choice and fifth choice until there are no and that's a road map my timelines CSSPS and the secretariat and AP they are working so hard said BPR no schedule BPR between tenu ba wi na GS ebe share computerized school selection and placement system no so ho ase on no this concerned school placement and no know what you want. You're placing current, they are respecting and as a preferred schools from HUCM. Okay. So far, private college, the Alpha Mansip, and Alpha Agran Sabah Senior High, and I said in Zaura, and I get it. Now, why not Sevi in Zaura?
na emu ukonya agene senior high na ebi a dromo senior high ne do call it you know na so mu ye share duma no so mu bi ya no mo bi portal no na computer ni say the bi ya wo no o to check out ni bi a card na obetini access say we aha ne de call ye ya fama anko ha si school ne de call ye ti no share duma na e ko so so mu bi ya na nkra na access ya no wa pretty form enrollment form and selection na school na ye no so form na the course school na ye no headmaster e be shine na the course senior high school no nti saa kwanya no na adwuma di na sisi ano e koso okay nje say e wo sisi ano de e CSSPS fo na e ya adwuma no mo wi ano be je mu ama ye e ya adwuma nti no money in collaboration with free SHS secretary okay GS so obo mu tidom the Ministry of Education the mother and as a ministry no so supervisor said the mu ye bia no guna kwa timelines amokai we because that can be a way here be adwuma no ministry no provide am and on the 4th of April na ye opening date ne de hwe nsesan yes for now yeah it's a provisional date because the provisional date is subject to change but for now no there because any die or you be able to sakra na enya dia e be a day or two but for now no there 4th of April na ministry no at the bar about 2 months ago. It still stands. Okay. Wadano mafe yemra street children any honorable nhye ya wo ye dia masafo no so mo so benya enwumasua emu chefa eno no mo be ne sen mo be ko nante monten so eno makofa o makomo mo adesua no ana mo di school no na e ben wo mo I don't know say that question we ye free aseye bia na said agency bia na share first Ghana Education Service and the Ministry of Education non-formal education. As our non-formal education is a assisted I'm a complementary education agency. You say agency, one of their mandates, core mandate, is I can't bear the best school dropouts. Maybe I went to class 1, went to class 2, and I went to junior high school. I went to senior high school. Staff form. Kwambe the best so ye betimi amomo suahunu bi anase na chioma de amomo so yetimi enya formal education until now omo launch transition from non-formal education to complementary education agency the one minister e can say so say ni ha kwari be na tete the mountain so na say street over Accra over Accra di Kumasi kura ke saka se sunyani ade no nkrano egu hotemale akwama ne baso be tinye yi sankora na frigo amu sesra de bi o tambo na no mo tonton no tonton doc change bi se bi doctor e no me di asumi ade ene brushes e di fe para o ya so se ade nkrano mo ma no no he para so ma wo fo no wo he fa ti minister no mandate of complementary education agency staff for ni na no ye be try say going for you be you no free street. Now you are working hand in hand with gender ministry. Says you my he dey do mo ko. Nti he crowd na some sort of education any dey more. Jere no hence say nkita hu di be no e koso. Say enche you be too sad na mo no na yeti na yi nkora no afi ho. No sa to Africa say nkora no ya ma omo adagina nye dagina. Omo na dachi dana say nche bia no we 15 years we 18 years. Ni ma me papa bi no free. Na ya kase Satan finds weapon I did hand. Jakwani ni nama no bi community and our condition in mind so you call robbery cases we are not you call robbery and no the bit na be survive ya. Definitely obaka could be actually no call so and no any target. Then no kase no as a nation or say you timi explore as you say bit ni ababa nkora no you timi ayi o free street. Okay. Enchiremu ada ho maye na ase ye besa na ba echire. Enti ye ne deputy PRO Kasamafo abedi echire edema asoye ya wo mo hwe Ghana ngomasua ensem so onimunyamfo Ernest Akosa na ye ne kotwetwe enkomo no enti point ni nyina na say 1 school placement no ade a omugusu omoye ho adwuma me no ka say CSSPS Ghana Education Service or come home free senior high school secretariat said your kind no
ɛne ɔmo ɔmo yɛ stakeholders ni nyina ɔmo aka bu me na ɔka sɛ ɔmo yɛ ho adwuma dendenden na ɔse ayere so a na wɔtwe awie yɛ deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ebetumi aba mmɔnten so but me nso so metumi aka kyerɛ wo sɛ yɛn nso so yɛn information a yɛnya ne srɛ ɛkyerɛ sɛ ɛfiri 21st ɛkɔpem 21st ɛkɔpem 28 no ɛyɛ adeɛ a school placement no ɛbɛba abɔnten so na wasan so akyerɛ sɛ on the 4th of April na ɔmo de bɛto hɔ sɛ yɛ date a ɛno na ɔmo wie BCE ɛkɔ senior high school de bɛkɔ school no ɔkyerɛ sɛ saa date no nso so no ɛyɛ provisional subject to review na kyerɛ sɛ ɔmo bɛtumi a change no changes no nso so ba a ɛyɛ adeɛ a abusuafoɔ ɛbɛte but ɛne yɛ ame no woka sɛ ɛdeɛ nsesan bi amaeɛ ɛne nti ɛda so ɛyɛ 4th of April 2022 ɛne nti yɛ ano ahyɛ ne nso de ama me ɛti mu ana mu bisabisa school placement no ɛho ɛnkɔmmɔ ɛne akɔdi ɛde ama mo no yɛda ase bebree 16 minutes after 9 ma yɛmfa seda ɛma boafoɔ a wɔn aso yɛ mu a yɛde dwumadie di ɛbrɛ mu ODI Electronics is a TV, fridge, deep freezer, gas cooker, blender, kettle, washing machine, iron. Just say home appliances. And I open kwa dia. Make am for ODI Electronics. And a diama ne ano pay. Omobe boama onsa kabi. Sika kakra bi na obetua. Na afei onso so wetumi enya bi dia kwa kodi ujuma. 0550 900 0550 900 600 ɛno ne number wadaroma wobɛfrɛ na nkɔmɔtwetwe no ne aka toa so nyina no nso yɛde ama wo soboti nso aba ɛboa paa soboti aba ɛboa hwentia pɛprɛ aborɔbɛ mako ɛne yɛde afra ne yɛde ayɛ ɛyɛ soboti no kama yɛayɛ ne sɛ leptin form nti ɛno ane sɛ wotɔ a no wayi bi wonu wansu ehia no sɛdeɛ wopɛ no na wode atom na edi kakra wo ankasa wode asikyire na wode afra mepato mfa mo kanka ho because wopɛ sɛ boost wo immune system no na wayɛ ne kama na etumi aboa yɛn wopɛ bi atɔ a ɔmanfo ɛwɔ akyem wɔdan no bɛkɔ antiadwoa wɔ Roman Our Lady of Fatima soro hɔ no antiadwoa kɔ ne shop a wobɛnya bi wɔ hɔ woba krom nso Afrempon Enterprise wobɛnya bi wɔ hɔ saa nso ɛna Nanaya Enterprise wobɛnya bi Mary Nkrumah Enterprise wɔ akyem aboabo nti aboabofoɔ mamu ha mo ho sɛ mo kɔ ɔdan kɔtɔ soboti mo nkɔ aboabo ha yi a baabi a mudi dwa market ne hɔ no wobɛhunu wobɛhunu Mary Nkrumah ɛwɔ hɔ no mo Mary Nkrumah ne shop no ne ya na yɛtaa frɛ no aboabo supermarket no wokɔ hɔ no mu a wo nsa ɛbɛtumi aka soboti no ebi kɔ na kɔkɔgye wo deɛ na ɛmoa wo paa ɛmusi wo immune system no ɛmfa ɛma me K Asenso Limited sɛ ɔde nkonnwa papa na de aba akonnwa a yɛte so yɛde di dwuma yi nyinaa no adaworoma no yɛ K Asenso Limited K Asenso ɔyɛ numero 1 enie ɔde nkonnwa a wote so a wotumi dandan wo ho kama authentic bookshelf or the no so diaba quality within chess yedi nnua ye nkonnwa yedi nnua ye no or the no so bi diaba secure adabraka off Iran Clinic kanisi ye wo Flamingo Road eye Zango Junction eye no afre yen e wo 0302 257 209 0302 919 739 K Asenso Limited na dawroma okrayemu ene edi dwumadie yi edi mamo na fix herbal empanimfo enso so edi eye fix enuro mako miensa ene edi ababonten so ni edi kan no eye man capsules no emema mo a muduru mpamu a na kasa no adoso enye mpam ene wo so makasa no doso ehɔ no ye adwuma ye makasa nye tintintin za nti me kanfo fixman capsules edi amawo Fixman capsules no enei adanse a ema no ye som se ye ka ho asem a no mo ankasa hwiri agina edie no esewani enwo se wotena asem me ka kire wo ma won sanka bi Fixman capsules eye giri power wa ebi si wedeshi na je se wo no wo kro no mabu be anope ma won sanka bi Fixman capsules eye super duper eno achi no se nansan nsu na hyase a etoto epetepete nkakran krasa na ne senti ena ye ka kire wo se ma won sanka eye mala mixture ne bi fix mala mixture no malaria duro kese koditia malaria
a 3D oh a 3D yare na etete wo a oma wonsa eka eye fix mala mixture ni bia oh ebeyi ni nyina de afiri hono de ama wo afi obi wo hono mo ane nan tema pro oyi ni mpabu egu hono mo a enkraman koso atwerebo mepa chawu ma wonsa enka fix Arabella ointment na eno nso ntibi mu a enro akunini miensen o pebia o de wani ba kirem e wo both chemicals or that main lorry station or baby a yeton enkoko abrosana se ho eya no afre both chemicals was 0205 885000 0205 885000 eno ne number obefre na ne duduo mu pa no nso obefre eye fix herbal adenta katamanso no woni wo 0208 444442 0208 444442 and 0302 902071 eno ne number obefre omanfe wo achimoda mobeko ochiniba drugstore amwafo pharmacy wo green pharmacy Chumesi drugstore and a Kennedy drugstore moko hono mo amonsa ebeka enure nyina ebi fix womo adaroma omu krayimu ene di dwumedie de ebrew Unisem Cement Ghana Limited womo cement ne ye papa udi sidan ya enkeki udi sidan ya edan ni mfurofuru eye Unisem Cement Ghana Limited Unisem Cement Ghana Limited na womo cement womo de aba ye papa yi omanfo no wache mo dan ne mpotemu ofo ase ayire bi ache ase manso across ne mpotemu nyina ebisa se na Unisem Cement Ghana Limited omakofa cement ye papa se de aba wo mo no mo ye cement ye papa saa no na ye wo ofo ase ayire bi ache mache ase ne keka ho yi ye nsabe na aka bi eno na samchi etena asidin no se da bi ma me nkwai na me konkofa bi mfamra enti wo ko samchi enterprise ya eno wa ache mo dan Amantra Wache Junction ene new storyboard na yaba besi ene Dukes filling station din hwe ni mu no ho no mo an ye wo hwa ene ye wo enti wakọ Unisem akwakofa wo mo cement ni bi di aba ene yi oba achimodan ne mpotemu a Samchi Enterprise obia so ono de ne ye enti ene obekọ no cars na san lie wo ho na nea ema wo mo de ne yesronko wo afoforo de ne ho ne se adwumayefo no enya se wafa wo mu adwuma so mo mra meso cement sa akeke o dabi wonya botre afa adwumayefo a wo mo ewo nimde ewo dansie ho enti sa wo ba ye de wo betena ase ni abisa wo mepacho cement ni omu ahuru wo mienu ye wo paper cement ene ye wo sack cement na sa cement ya ye wei ye wo ne de twa concrete utwa concrete ya ubehia bia cement no bag ne sei me okwakoye floor nso a uko floor nso a eno nso so ubehia cement no dodo sei o wabotre adwumayefo no wonimde wo dansie hunti omo nso be kire wo ni nyina be yes estimation ni nyina de ama wo koba bi fofora omo mu ni abotre kora but Samchi Enterprise de o wabotre ye wenu mu nyina no asan so de api so de ama wo se wo ye mason wo de obi ba no oba beto cement bag no aduonum ni akira a wo achede kama ye de be ma wo eni nti ya no ahye ne nso saa e di amame fresh Samchi e was 0243 58 3190 0243 58 3190 o frɛ no wasa ahoma we so a ɛyade a enkomo a aka nyina mo behwe na mo adi wachire ho na etumi aboa papa nwumakuo ya dawroma abusua ɛna fiti juoda kopi mu fiada ɔmo so yemu na yɛde anopa maache ɛde abrɛmo na utie me no yɛ company na wo nso so opese wo de ntoma boye de ano a yɛsese ubiribi ɛne asorobo a okotokro enka soro da wo de ntoma bɛbɔ ahenka na fam de ano a yɛbom wa ha no ewiase afa na nyina ɛkɔ hɔ na adasa beba abefiri wawra beto nneoma pa ma wo abehunu se ye odo ho bebo ahenka na fm no onneoma no ekọ nanim number wo be frɛ eni marketing department ne frɛ marketing department ne sisi a esika ketua bi ne yebegye wo sika ketua bi nti number ya me de betu dwa yi wo pese ye announcement de ma wo ayie announcement bia obi bia firim ana adwumadie bi na pese ye bohu dawuro de ma wo a frɛ number ya me de betu dwa sisi yi ai obia ka kyerɛ sɛ ɔno ne number no na ɛba henkan ha wɔboa ɛnyɛ number yi a mebɛkan yi a obia ka kyerɛ sɛ ɔne number na wɔboa obewia wo ɛyɛ 0244 0244 0244 87 87 63
0244 87 87 63 enti ebia oseme your software me pese me ko preachi ahenkan for my number no we no anam dia to dwa no 0244 87 87 63 fresa number no dia opese obeye bia announcement opese obe preachi opese obeye nkaibo die bia opese obeye bia o fresa number no a ebe call straight to marketing department enko bia nchen na ye no wedi nkomo aba be di dwuma no kama e de amount odi ahenkan FM na ade asem www.ahenkanfmonline.com omo betie my tune in for betie modern Ghana for betie na fe Facebook and YouTube ewurade nyankopon wo mo so etie na anu sei omo conduct a survey epoye mantemu nyina ye ba no Facebook channel na Ahenkan FM ne hwiri kan epoye mantemu nyina ode akire hofo be kan ya anomfo ye ho o mu nyina Ahenkan FM ne di nkonim enye ye ne ye sa survey no eye omo se so omo ye listing den for omo no ye sa survey no enye se Ahenkan FM de o ba be kan ye ho ne ye bo wadwaton de ho dawru de ma wo a ebe ko ba bia number ne sanfa na fe ye nto aso 0244 87 87 63 medasi me pa cho tie we ma ye ba ye beto aso na ye de nkomo no ne aka nyina e de amount Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Okay, Maya Santua, so 29 minutes after 9, live on Ahenkan 93.3 FM. Ma yamfa we, okay, we a fella na me de ma. Aha. Na sa fella we no air code ya ma omo chro. BECE no. Aha, mo na me de sa fella ne de ma mo. Enti fella number 1, mo hwe ni mu say between 21st to 28th of March. School placement no ebeba abonten munhwe animu eno wo ho eno achi nso enhwehwemu ya kire se enipa be se okay enipa kwa de memfa de number ne ntudwa but utie me unsa mo resource no provision na ba abonten provision na ba abonten so mu amunya grade 6 ekopem 9 no mo ye lucky people. School no amu choose your first choice, second choice, third choice, one choice, no. From grade 6 to 9. Mate me catch them say unya from grade 6 ekopem 9 dia. O first choice of a school na o select ye no nsa ebeka. Grade 11 ekopem grade 19. Grade 11 ekopem grade 19. Enti we no o sum up wo best 6 subjects now from 1 to 19 unya also so make me catch say o second choice unsa ebeka enti me kan mu provisional results no say wo fie enti me kan no akohwe wode no so now they compare o fall between grade 6 to 9 and now fall between grade 11 to 19 and now o fall between grade 20
20 to 29. Hey, come ke school yi saying 14. Heading no or hini banzo 16. Say obi mo kan ye aba bia nyina mo so. Say wo kan no kre say we twa ntro. Aba bia nyina mo so. Enti from 20 at the call 29. Almost so mo hwe ni mu say o first choice unya, o second choice unya. Is likely ubenya wo third or fourth choice. Na fe srachi ifo no. So from grade 30 to 35. Grade 30 to 35. Momo de no. Move school. Yeah, move school. But no, forget about first choice, second choice, third choice, fourth choice. Forget it. Me make actually we any prophecy. Me can okre na actually ho. Straight grade 5 fifth choice. Into fifth choice no choose school ben. Ahinkan senior high. Hey, yeah, dio. Enti sana say any AC at school placement ni nyama abonten. But a reliable source. Nya yet say from 21st, ekopim 28. You need deputy PRO, Ministry of Education. So kasa wa kire say wiki di animu no. Ye hwe animu say placement no ebeba monten so na etumi akwen anim. Na abusuya wo hwe omre no asima na duasa mienu e na aba pa no nkron ho ba bia yadrei enka ye ahenkan ahintasem anasa abrabum ahintasem e na nka ye de toa so bibinti enen so yatwe afiri ho yese ye mfa editorial no ye anwie ni fiada no emfa ma wo use fiada na wose ye editorial bi ya anye yegusu ayeye no na kane yi omode ne buram ena omo se ye dwapade ECG fo amwo achim wodan ma se ye dwapade ma ya ade why ma ya ade ma se ye dwapade kese power ha but nyaminti ye free from mum ne san baaye eno ho nwom ne ye bo no ye de nyame ase pa ECG fo ma bo moden enti mom santie nwom kakra na afi me ba ye mfa sa editorial no fama editorial no ye ba be ye no eye ex gracia eno an ne eguso ye di ho nkomo ex gracia ye kwa aba tiwe. Hey Charlie, miss me de nyame ase pa won so upon me by force. Enti anyum we ECG for the nyame asese ye dwapade na ese ye no nyame adom yaye na ne boarding anso yaye mamebusia for kwai me da nyame asio same ngome bonimo me da nyame asia na me dia se na kensi aso wai e ma me penyi for bia wo mo ba me wo me krakra to enu wanti e die ni peka eso fa me shene yam me da nyame asepa se ebrana retru enu tina no fiada na me ka kire wo pen se ex gracia no e wose yetwam yedi ho kran komo ena me san kire mu de kire wo die nti ame matiki stance se 11 no eye draconian eye killer eye obnoxious ame ka kire wo pen amoti ase se me oboba mete ye de 11 no nyansa ni mu mame nyansa kitikiti se meme enimu mame enti 11 ne de sa aban ni pesika foforo de abebo oman ne ho bra onhwe okese onfa na ni nko kire ba bi foforo it shouldn't be 11 because 11 according to the vice president Otisu Sisi ya no or say eye obi oye wicked ya kan otwi mu san within bi antrimu odin na say mo kan no or say it will be wicked to tax momo amampani abedi chiri na say mo kan no o kan wo Peace FM
ɔka ɔsan kora mpo yɛ sɛ ɔsan kɔ joy fm san kora kɔ repeat yɛ na kyɛ sɛ nea ɔka no ɔmini enti me deɛ mete ha yi me se ɛtoɔ yɛ ntua nanso it shouldn't be e-levy nti ɔmo nkɔ remodel no na ɔmo mfa mmra mmɛka bibi foforɔ mfa nkyerɛ yɛn e-levy ne deɛ me ka ne na ka ne kyerɛ ɔtɔn me se mea mete ha yi nyansa ketekete sɛ enim maka no nte ase a ɛno no yɛ wo wadwen kyerɛ me nso me deɛ ne ma kyerɛ no fa ho so wadwen kyerɛ fa bra na deɛ nti a me ka sɛ e-levy no ɛho hia a yɛmpɛ kwan foforɔ ɛmfa so nya sika na ɛnyɛ e-levy ne sɛ yɛte wɔ man yi mu yɛsi yɛtua ex gratia ne yɛdeɛ ba deɛ ɛyɛ sika a yɛtua ɛde ma ɛyi adwumayɛfo a ɔmo wabɛsom ɔman no tie ɛno no yɛ ɛna wokɔ kɔfa Ghana yɛn amamra 1992 constitution no a ne fa bie kratafa ne a ɛtɔ so aduɔso baako ɛno yɛsi yɛfrɛ hɔ no article 71 office holders na ɛno no appointees nyinaa ka ho o government appointees yɛka yɛ a ne yɛde ani akɔkyerɛ parliament nko a sɛ parliamentarians nko a na ɛgye ɛnyɛ ɔmo nko a government appointees ni nyina da article 71 office holders no sɛ yɛkyerɛkyerɛ mu a ɛnyɛ MPs ne nko a government appointees nso ka ho ministers ka ho bi CEOs ka ho MMDCs ɔmo nyinaa ka ho bi ɔmo nyinaa yɛ government appointees nti article 71 office holders no cover wɔ mo na ɛno na Right Honorable Alban Semana Kingsford Bagbin in the year 2019 to 2020 ɔka ni pain say sa ex gratia no a ɔmo agye from 1996 ɛbɛpem ɛnɛ yɛ constitution yɛde yɛ adwuma yi from 1992 enti from 1992 ɛbɛpem ne no is almost 30 years in finhyia duasani ɛna yɛse obi ba bɛyɛ MP obi bɛyɛ minister ɔbɛyɛ president no ɔsom ɔman ne wie na ɔkɔkɔtena fie a ɛwɔ sɛ yɛtua ne ka yɛma no yɛgya na kwan yɛma na kwankwagya sika na saa kwankwagya sika no ɛno na yɛn mu bi kyerɛ sɛ ɛbra so a ɛwɔ sɛ yɛgya gyegyeɛ enti ɛne yɛka yɛ kora no public sector reforms ɔpanyini a ɔno ɛna ɔda ano ɛyɛ Thomas Kusibuafo wɔno so akyerɛ sɛ yɛ nokorɛ Right Honorable Speaker nso so aka sisu dua pen say saa deɛ no ɛyɛ waste of resources money and a whole lot nti wɔ sɛ yɛtwa so yɛnyae ɛno nti me nso me se ɛwɔ sɛ yɛgyae onipa na ba bɛsom ɔyɛ MP yate sɛ ɔba first term na ɔkɔpiri biem na wɔantimi anya akwanya na ama parliament na ɔkɔ fie kura a wɔmma biemu a ɔno deɛ sɛ ugya ne kwan a ɛyɛ na sɛ emfie nan biara ne yɛgya ne kwan no akwasan aba ne yɛgya ne kwan no akwasan aba kwasi kɔnso gyina nkwanti asa deɛ ɛno no yɛ se ɛyɛ sikasɛyɛ ntawɔsi yɛgyae ɔma yɛ ni na we sɛ president foɔ ba bɛyɛ former president no mkɔkɔ tena ase a still a sika yɛdi tua sitting president no saa sika no pɛpɛpɛ no ɔno nso yɛde ma no na ɛno akyi yasan ama no adwumayɛfoɔ bodyguard hwan gardener ne ɔbɛhwɛ ne wee mu ne ɔbɛhwɛ ne wee mu yɛkeka ne nyinaa kɔkɔ wie sɛ yɛbɛhwɛ no a kɔkɔpem bra nyankopɔn bɛto nsa ɛde afrɛ no amanakɔ ɛyɛ former president foɔ no ɔmo asɛm na meka kyerɛ wei abusua sɛ yɛka sika a afie bi mfie nan bia yɛtua ɛde ma saa article 71 office holders na oyɛ mo bɛhyew over billions of Ghana cedis yɛwia ne asan bɛka kyerɛ yɛn sɛ sika ni wɔ man nim ɛni nta wɔ se yɛtua e-levy kɔ zongos kɔkɔhwɛ brachema bo abo bɛhwɛ kɔ ɔfoase ayirebi constituency kɔhwɛ nkrɔfoɔ brɛbrɛ wɔ hɔ ɔmanfo ɛte ɔbɛka ho pa ɔmo bridge de bi ɔmaka ho asɛm aka ɔmanfo ɛwɔ forifori de bia nantwie ne wɔm ka bom ɔmaka kyerɛ aban sɛ nka ɔma mɛyɛ cattle ranch kramfa ma wɔ mo ɛno so ayɛ biribia wɔ hɔ enti yɛn problem sɛ yɛwɔ wɔ ɔman mu no ɛbra so sɛ some expenditure bi ɛkɔ so wɔ ɔman mu no yɛtwitwa ne nyinaa so
na yetumi ete ase say we are not in normal times say na your mampani ka no na sa sika no a ye de ye niema bi amfaso bi anhye dan ni so no anka ye mfa mmra meboa se si yi ye sidi no anim agu ase e wo se ye tena se bi say ho say e ye niema be na ama ye sidi nanim gu ase say ye repatriate sika no ye sesa Ghana sika no e de kɔ dollar nim na ye de kɔ aburukyire na MPs government appointees ebinom de kɔ hospital wabra ye yankasa betimi asiesie ye hospitals wo Ghana ha na watena se abisa ho say edie benti na obi yare no ye payi papanimu wo Ghana ha they don't believe and trust in Ghana yen health service wa ha omu nyin ni say so ye MP or ye minister or ye president na ye de ne kɔte se kolibu a ne ho beto no na Bible nso so say uye ni yi a anka wanimu nte akwantu a mutu di ko nyina ye kosan ye ho yade aba ye kwa aba no eno ka ho bi na sidi ne ho kire no no e ka ho bi na sidi ne ho kire no enti ade enti na ye nyaa sa ade no na ye ntititi sika no so na ye mfa sika no ye nya sika no wo man ya mu ni ye ntumi mfa sika no mfa nya bribi na ye nyaa es gracia ye gine mfie nan bia na ye nya ne se onipa ne besom no wo kɔ no wo mabie mu a na nka ye de sika no de ama no ade enti ne ye nya ne saa na momu a eno ena enkrofo eye ne lalasula la ala nkakra omunya bibi die wo so no mo san de to beto so na munim se saa eto no a mo die asem de beto so no enam so bi amene mo adwuma no kura egu because bebre no amfom sika nkoto ho biom bebre no amfom sika nkoto ho biom snit eno odwuma ye ni bi o ye adwuma o Ghana ha ban adwuma efo wo tua aso mo call ma ho megye mu a ye de ma wo mo snit a teacher fu otua a police fu otua fire service fu otua nurses fu otua doctors otua omo call ma ho megye mu a saa sika no ya tete ato ho no mo snit no eno ne ye de ma wo mo enti aban adwuma efo article 71 office holders ministers ne MPs ne aban appointees akaka ho no adenti ena mo de mu ntua snit ne bi na sa snit na ye papa adenti na mo de mu ntua bi na mo de mo se da bi mo ko ma ho megye mu a ye se da nya mo de no special na da mu ye nipa chen Ghana fo nkae no ana article 71 office holders no we ya ye kanya se ye ni san obi o meti hai ebi ene me ensamchuroni ochena mensu metimi aba be ye part of article 71 office holders no metimi aba be ka wo mo ho ama saa niema ya meka nyina no automatically no I'll be entitled to saa privileges ni nyina it won't be my fault but I was say ene ye nyina ya hunu se enye no ye kire ya adwene ye kasa twempanimfo adwene si so no amosesa no ya ansesa no na ochena bi onso be ya government appointee a automatically onso so saa privileges no wo be enjoy na ye bisa say wo enjoy no eboa o man no ana that is the issue eboa o man no eno ne question won se bisa ye ho se mo o man ne de a NDC ne MPP omo nyina nkan mom no omo nsesa no because debia e be kofa es gracia ho asema ba no ye nkan wie adentia because MPP ne NDC omo nyina da omo nya so mfaso ye wo NDC MPs ni bi wo hono ma omo atena parliament emfie bebrenie emfie nan bi omo gi es gracia owia no ono asan ba be ka kire wo se omo mpani akufa do etu kwan no ode jet ya ne boy asema si obenten ene de ko meanwhile onso te parliament emfie nan bia es gracia wo gi na mo san resume a ya san amamu anoda sika ama mo de akwakoto ka ni nyina wo gi wia no abeka wano atum uji wia no asan be yo ho say you are rather fighting for the interest of the Ghanaian people. 1992 constitution abo da birijo asai nti betumi a ke yentontwene ne yenkonko fafo from famra ana yenyansiesie na mwa ye nyina na se ye be ye mra emra no be benefit binom na binom ho be kire wo mo de me Obuoba amete hai mesi adabraka article 71 office holders no enye enei untumi nkasa ye omo mfom so sesa emfaso no omunya enye omuye nyina nkasa na yentimi nsesa no na
ye ka se eye weerim nyina nkoso na emum yenyi ye niemna metua 11 dia me a meti ha yi Kwasi Prate junior beka kire o se adabraka enya dia mesososo. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. 46 minutes after 9, still live on Ahinkai 93.3 FM. Me pacho ubetumi abemubi. Eye 0201944485 and a 0554820910. Me pacho udin ene baby akasa free. Hello. Mami AB yetio. Abi beni me fefi akwetia. Yo. Wakata papa. Ya men kan ho. We die me ma 100%. Asem ni na waka no. Mami nchia eye Mr. Ehiable. Obacha maship NDC mo Eastern region. Ene NDC Alaji Isa. Zombo kokos nchia opa. Yo. He? Ensem na waka no. Friend is saying MPC scan. My dream one mentions me won't say me NDC, but NDC MPC can not be Jum who ya papa. Nancy who's almost also cost 6 million. Friends a billion. Now 4 billion and I Kasakasa. Say, Uber Juma 4 years. Obeba, share MPP near audio money Mukata or Parliament. Wako how many years? 20 here now 4 years to be our just gay. Mobile, yeah. That's what my penny is so the from. Evan is on new friends or my phone, you know. On one company pay, she's no raise the coin. To my phone, no brand more as 4%, no the man, and then also almost 7% to say the Scabbing. Nasha MP 4 years, near Fukusika, 6 billion, the amount now, one sample, you 2 years. Almost pension is can't know that's next now most thing is at the tour. And no crowd you can I watch it being Jomoka. No more pressing no walk on one samba, no walk on one samba. Yes, sorry, yes, here, Mr. Yen before my penny notice, Ghana, you will play or Ghana. She said, what did friend saying? Sika Sako high play for and Jari will be on Mupaka Saka say, I got an Okana Casani and Thomas Room. Ebi. Yes. Edwarie o mampani edwarie wo premu di em say o kon do pa wunya bi abaye won. What is? O mampani edwarie ne do kon won. Me. And no me kon ba me ja papa every omo. Na enti eno no wugiri say no kre. Eno no wugiri say no kre. Na so they are play no they are for then no pay. And then pa no pay. He let you send me a working. No obi abrene ni sika o. Opo ye kokoko. Both side iron manganese. E chese mi petrol ye tu Ghana. One when then your petrol cost 1 money. Shatama oil refund. I didn't see refund the oil. Nye do Ghana honey and one soy. Shall you cry more oil pay a muku or monthly? No more a dying almost high dying. And Chada, you shall like the Jasio. Almost ye free. I never open on one. Then how you will need every penny for the streets, memo for and no more buy and piece. I'm question Brahma Yamukwa. No more question brass, because we're back. No, we not come out to no more jatu. Sika Saka na Moji. Then you pay bread. Yes, your cost of my pay. I can compare a woman. So, pay a hint of Moji. Only to be a 200 and Ebi, ma, Obi into us to be. Why? Yeah, that's it, bebre. We see a friend of Ample for Bright or Dan Quanta. Or say Mamu Achiano pay Mr. Ofori, wo any production team no more bedroom papa de boy yen wo achimo dan and an important one afi Ghana nyina nyame unshira mo monko so anya nyamo ye no. But we didn't be because free. Good morning, Obuoba. Yes sir. Logical news so boss mpa 20 o. You do asini my pa no to be out the bay. Na Obuoba me say e shega na anga sana. Bisim bi sana MP for the power meduma pa ni say e Ghana. Me pacho omo ehye emra omo san e go through aban enema bi a wo yi mu. Keke na ya time scaring na dia mo. Me pacho omo adwuma na enye keke. O hye emra
Emrana wo hye na wo say a benefit to manfo no. Na Obuoba wo be say emrana say e be benefit to nkuana ọmọ na wo hye mramo mem benefit to na Obuoba nko wa hye kwanka you. Na nurse ni be kwa dwuma. Obokwa koye dwuma. Na makecha ketu bi police fo be gina wiem no mo fa no makecha bi na the parliamentary say hudi yi level omu pro NDC pro MPP pro yen men de ya get mo tena ada na Ghana cry to be to me yen me bia e se odinu ko awon ti ase obi ti baby e se obi be ko you obokwa fa piota no ko tima ya be bona ni ska kambati so na mo masa tem ska no aden ana Ghana mutni esa Obuoba o fa mo na ti for my ne bre na Obuoba we de message me fa kunya we say so abe sel na ni bi twa kwa mai yate Obuoba he bre pap ufri kan say oda na oba so aba enye izu kan ko mu besi wan tia mu be so be de on be ba so aba ta fa moto ise moto no so ne boy de ana moto no so awa ni tia enye obi ana opede moto ne fo nje stress ye kwa ne die emi se wan pidi a mi nye se wan pi wa akweti ampi o si ada na emi se nto ababi sabe for mi nye se be so abo be nto aba o na de mu die ya to aba ma o ti akweti is on mahampo mo so ma be jona se be do 4 years ne be so dia ma sa ba be jina honum ani be se ma mi be se ma mo ya fe de nya bre ye se ye da se ye nuama obi ento aso ebi ye da se bebre oba wada romana wabɔ ne ntiem dia man e ba cho odi ni be ka se free Obuoba eja dansu pa cho yenti o those are pressure won ko for so mu nya line wura mu a so mo ya semo ai uni bibi ko ma oni bia no pende atu na ya the best company for no Uses kana kasagana kana eshi de blina ya o man pinu na eshi skano omwa mo sa ezashia ne akwentu na o yare wuti kwa ya o ya iso so beto pala wa no no azime kwa abunchi ko UK kana omwa na mo shi skano sigana de o mo kasi ni ska kana omwa na di skano o pa o mo tete to mo nyama so o mo expenses a o mo ye di skano o mo tete expenses a o mo ye o mo tete so sagana en san peja wo de pe bia o pesa o bobra I hope so expenses what so person we done this year we did ye expenses away and make sure that what so even tell what to check plan what so we didn't short that what we to dine so now we anytime we have this kenya funya fuisa na we have akaza ile the one e go dia na akaza bobo kwa bi ye bi the ka be de wa ma ni nsane ma I can say ozi mu no onyi biem watwam ode wo ka wa beje wade wa ma on sende ma odi ni be bia kase free Mr. Hana me kase free atman ma Mami Hana yenti o yo eda ma se papa say you level say yi bi ni anu afiri ni na ma ye juma kakra sisi a bro bag 6 million na mato bibia na mi wie na se me de kakra ko mi phone so ana se me di aye na obi di manania mo ti mi tan so bi o ka ho na mo nte na mo ti parliament ho mo jale free mo je bibia free ni anya wasie no ya ni wasie no na hey adio But you didn't be a free. Obuoba ya Liverpool me kasa free odan. We dey one wa bomb pie mama me ahome ate. Obuoba yes I all I say na I kaka. Yenti we. Obuoba no fe be dem ase no pe ma me chia MPP mpanifo mo odan amantemu a. No pe me kuma asem so adan ruling na pesa me kaka kro Obuoba. We say party a e wo so a omu judges for na lawyers for a party be NDC. Che ruling a o ma breast no ma na muti akunya to ma mo di asem ko Liverpool me producer twema adwensi so say na ye nka sa asem no nti se wo be kan asem fofora why no okay na ma make asem fofora Obuoba tuntunyi ma ekoso aso still bi mu wa che space bi se o mu na o yes answer the one we do bibia answer the one we kwa no ni kwa na akofra na Liverpool
Obuoba on the Obi ni space you obehye de say nya wasem o. Wanya akwanya meba. Wanya akwanya aban no aye den. You just go straight. Tell the listeners what your government has done. Anna. Obuoba de mama nko so machi. Oshe mpuntu nyuma koso ne ade a bi mo se omu ya me e mo because that government hospital and theater fufura yes and lab fufura yes ya boss we wi ai no omu kuma o ya e juma papa na omo madu be no manai we ya first fufura nso masi wo eno so ya juma papa na o she akwan ya mu yi ne atimso aduro ene hwadan si sa buru che ne obi kwa efu atimso aduro ache be 20 years na obakwa omu nfie kwan ko ye gu nfie enu nyina ko a o ye kupon so mi so ma nan so da eda na o she ofu asa ile bi kwan ya no contact gusu de ntin a o yi abeya na no enye mputu nyima no e ko so ye nyina ye ti ye de ye ni e mu won pate mu amuso mu hu ye o she oda kofobia stage we o so mi ko ya no wa ko he na glass ya shi show e wo eno nya mputu nyima ye nyina ye ti oda ye de ye ni ehu e bi mu ti aso mu hu ye tuan Liverpool adwuma no say na wose we ye no why me da ase bebre udi ni ba bi akase free Debbie obeso hweye me ba to udi ni ba bi akase free Obuoba morning maju so Jisu nyame adum ho ye nyame adum na won so adum ne nti so ho ye kase free so bua mpacho yinti o dai Debbie nti ya bere Ghana fo ne pa be ba nyankopon de adum ye nyina ti fere musa ba yire yen ye man mu nya kwansi bi no ba so phone so a ne fere musa ba yire abaji mu chefa de ne de ye pa nti nti ya ana de di woni so Obuoba be pa ta highway to force en fo na fere ro kwanso ke na kef mu ho no mo ye ko bi da ho amre de da ho no mo no ma ho se de yo se ye se fu mo na se ka bo amre no ma na ye mu kura hye look se nra ye ko siada the men they say people go for more senka ya as me see me da ka be adebone and na pa be say 11 no bi frɛ me ku so me so say atikuleta akoto ne ko ni mu cement ka sie ale so mu ko yo bi sa driver ni na se no de se ni ma se ma se odo di sa port ho so sa mena ka se ma ho na da ho no odo ji na so o san be sindi kwan mu no e na obu a enye yi eni so ye ko ni mu fie munka na mo da buto man mu ya no mo se mu ade na ase no mo bi na ni nyina ase sap ma wo ka kre da wo mbo tira kwa pa cha ma mo kafu mu o ya kafu mu te bia edu wo sa du na aya mo sisi de pa mo chomo konko ye mo chance mo jengu ansa na mo akwa ye me da ase yenso ye da ase final call am pa cho di ni be ka se free pa cho e free bibi busu eja yinti yo Obuoba money wajuma pa wo ye na no pe yo I mean sure also omo modin de bia na motivation all the time all the back and son I was started program them and give it great into no I mean sure na mom nyam pese me kan se sebe aban osisi aduma oye any ade me so say Ghana for see you. The son say aban bi trans no see ye finish yare enam no manaka do. They say no wa bay. I say no oye den. O we nam atikari do be no. Sabi omo green book omo ye omo so maye akwane ade. Nti me pese me bisa say MPP aban ba e no na. Ekwane na tutu ana. Ai no bia frɛ a o se na me kwan ena say ena me kwan omo kwan na omo ye ewo hi it is omo fra aya omo tumi sese ya ban na ewo so na ye ha ye we na obi ehu say yes na na do ba ye ana MPP aban ba ye ena omo kwan na omo ye omo bi show omo green book aye de etutu okay ena na obi request enti ye say omo nya botre omo fu Uganda na ya omo ko transi no omo ye meeting a ye kan sem show man no na omo ba so ebekasa omo nya botre isan say sabi ye botum skam de ye botum de okay ye na ye hu say in fact okay yada se bebre
Okay, my na se ne fancy ha no mo nyankopɔ ya dom a ɔkyena yɛbɛsena ba betoa so e de ama o yɛde aseda bɛkɔ amudi ankan kwa me yɛbo a adwompa hene Kofi Mensa Kobike ɛna ɔhene ba sɛ ɔmo kan yɛn homa yɛde dwumadie de ɛbrɛ mo ɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo nyankopɔ ya dom a ɔkyena yɛbɛsena ba hwɛ wo ho so yie ne Yesu bɛmu a utumi enyirikyɛ ne yakɔ yie o yɛ number frɛ bo yaba so nyanko yie twe adwen efasi so ti asia se nipa na efum nipa na de che na nyame adoma wo chena both NPP NDC party communicators no me wasem eka kire mo NDC NPP party communicators o chena eya mu ntie me wasem ka kire mo sisi ade efia ampofua obo apomoko de eden radiase sisi de level na o de mind so ye kama many je ho pa minya ya account sesa no okay enye say ya throughout miss nyako a enti miss nyako etwaso ya afi atwaso abusia anapa no du abapa ho sema mienu ensama hodre na prem to breka siebo ene enumre no nsia de mu beti bi ena medini tini headlines no eba kasiebo tewo medi ade afia ampofo a na tie onumanyafo kwabena minta kando de atojo chese wa modeka MPP amanyoko amutishu na adodan kwa kufa dodeka National Health Insurance no wontua sika ntia ka buburu jana da to osre no wonkonkotua so an education minister so de ato George Senkwada ya wo ene na monten bachire no ye sese e be pe kwan bi so ama wono makosuku ho nsam so ya de beba na wonim se January abesi March ye wo mi eni pe nam ka akwanhia so ahwere wo nkwa egina 469 ehu na enu ntia ne National Road Safety Authority for empany for betwetwe ho enkomo onmonyan for baba jama kanem rashe bedwani de ma adehya wonom ewa kwatia constituency ono so de ato George say Supreme Court atemu ode aba say first and second deputy o metimi ato aba no say MPP for wonom awini nanso NDC for de Wamu ho adwiri wamu papa ehon sam so ya de beba Deputy General Secretary de ma NPP amanyoko so de atudwa o kire se 2024 sani enioma ekono 2024 abato na kire no one shot Supreme Court assembly obeka bia ni webefa NDC fu asum one shot entokwa ewo sa constitution ho no ebe so de papa it was repete takremu ahunu se 2024 abato ne de ntokwa beba papa no kuro ya so e de atudwo o kire se ekoba se Parliament House NDC fo no ka so mbeko ntokwa MPP fo no so eni wo mo fan fe so enti enya sam kituo sanso ena Council of Private Schools omumpani for de atudwo mo chesa mo sra GS se private school nkwada no suku esafata ya wosoro ya mo mfa mo nkwada ni nkomu biotom na asa ya eba no category A schools top schools na no mo de aban suku fo no kwa na eko private school fo no so nkwada no bo ho modern pa na Concerned Drivers Association of Ghana for so de ato aban anim se fu wo bo no ekosoro dodo to mo sre no ada one tembra form kakra ukopia mu achemoda kwanta nso a suku e ho no mu aya ban suku awofo kire se suku no adani owu afidie to mo sra ban ombeko ono moa eni akeka ho no ye bebo ama wati ukopia mu e won finfin mantemu a enya sam keto akra eye twifu nsu kasechiri wono mo he ewo finfin mantemu ono so de kokobo akọ de ama MPP for so munim no mutuom na nsi wo so me campaign de ehye na be for mani ase na onim say Ukraine so ni Russia ntokwa no egusu ekoso ai enti ebegimu enchirimu enti we ni nsamfo fra wodro bi abete premto breka sebo ene enumre no nsia de mu ni ti headlines kasebo tew asi midi ade afia ampofoa meda se kwabena ojinedwa Ghana Kuyafwe, Adama West Africa.